yegum na yetio Adishia Mobia ha brasun se otek 102.9 Premto breka se bo Asem Beba Dabi so don ye gibre ye dia no fanfa bo mu ade babia wo bia awai ensem no de chapo champan che wotwe honwi ye gibre dan nsem a edi mu akotren de obetie bie abrafo sem asie a boba ukuma se ya dotamensa sabra ye ka se de nipa bia prepre ne se ya ye se boss bi bas ende tututututu atwiafa adwarifo bi so ama sabra meka se bebia bi guo no ene enyan na ye be kwa brepa eye broni krom adehye ho so na esu kire se ene se dia kronfora 41 mo patam ho no hadwen ye be kwa danse north mensimo ho so de beba ne sabrante ba ko anya mfirisha aduonu biedu ye ko ye galamse fo amra bi a wo mu atu a wo mu nkata so no wo a wo de mu achese timkaja kura ye de ni bechem awo boko ne patam mu amane ba beto da chese nipa bonfo bi asane to aguose ni bi so a abusuafo ye de mu ntremu eba ensem kakra dia fro bi na kan wawe de ya no fafo ebo mu ate akenkan dia so wo tek 102.9 na wo mu a wo ya pamfo abondefo abrane ye so matire ne ahurubedwa bi ntimi kwati wodom eba sa ne ebode afutiafo nti yenkamfo wodom mo perfect series ahuma no namde eba wawe yi se bebo akora no da chie ne nkankro na de hwe mu nsem betumi agina nankro ma so na akora no ne de bia wo de wabon akora no mo ne mum wonya homa papa mfa nso na sene erinti no wote mpenten kwa no gs na ka busuafo se ye kro ne ebabu no mo agye atumu se enkran keke bebo wo mo pa ye wo English language basic 6 basic 1 ekosi chese free no sanso eda owap award people kg1 ekosi basic 6 history of Ghana umeya bakosem na betwem awrodo ni nyina kora no kenkane ase bra asem ni si kora no gina ho sanso na RME basic 1 kosi chese free no ye de aba sanso eda computing kg1 kosi basic 6 creative as ye basic 1 kosi 6 no so ho science maths ni nyina nta perfect de do na de bia meka so se ye ebebo apa next one ekosi kg2 numeracy language and literacy OAP creative arts phonics computing coloring and writing ni nyina perfect series de do edna ye na wo mu ojeches wan kosi free no so English social studies science RM Yesu kakra Mohammed kakra ne nanom de anto anyamanom ne ade ne no so wo akira na kora no sakuo nyina na wo suasua ye wo computing and career ye technology no so ho ye set exam questions abroad no a e dia so school no nti proprietors madawro ma ya mo nche no so headmasters ye mu nyina no bebo am nkoda no ama wo madusua tumi akọ enkan moko ho temna wo ho metebo ho wo kuma se ne kwado a ya no akoduru anaso akọ abopini aputuja eden kwado station ho no a wo mo ben ho sanso na nkranso dia na edanso ma first stop baby atunto busu awro bia bobura mu a wo sa kan bi number 0243 299 938 and 0540 755465 na wo pen ma papa dia ma bofra na wo panom dia papa dia pie ne so na boa ama enuanu nuamu ahoden papa no watimi anya bi na boa no abie na dwem wani from abie atimi akonkan vitamin ne aka fo dia ma wo se pe bi fama bofra no wa panin so nu bi ebekoyi ama wankasa wiei wunya opano anaso biscuit bi anaso opai bi a eseyi ankasa wiei aka fo dia ma vitamin ba ye enfie duonu ne ekire nie yeti wa mo ho asemboni bia na wogina wona so wo sonson papa e de abo wo man no kwasa no se ye na so to de hina wo pe ye so make drink wo ho we cafe bia nim color bia nim flavor bia nim aye natural ye wo koko de wo ho ye wo banana de ho ye wo strawberry de ho no kwasa me se calcium wom omega 3 wom 6 wom 9 wom ma tese wonu ma eboasiesi ni paduane pa tie wiei ya ka fo de ma wo pani bubo bi akra ne bubo bi na wankasa obedi adanse ezofo asofo no mienu awiei be ma bako ba bako be ma no medin asonaba ohene kwabena boaten awie bene enoba afia aboajewa ensempa no enchemu eni Asem Beba Dabi den sempa no ne to so na mum de abrafo sem wadi mu akotene ene de efira se de amabo kuma se dwakese mu biaye na se ne fa bi ye freza Dr. Mensa dwakese no bjofo mpanisa de akini ante asem foforo ye kire na tomre bia yempese e bete kura na nsem no nya betomu wi na edi akotene da na se hadwene ne se fata se centrofon so bu mu ade ma ene o manchasma konkran de hye wo mtumi atibie ene ebusafo adwadifo a wo mo tete Dr. Mensa ye beka ya ensem no bi asi be mfirinhya be mienu ekomiensa ntemu a eno eka no bi ede kokura sa na adwadifo a wo mo tiwo ye ne ayi wa carrot wa o green pepper ni o batwo momoni kobi abuja bra Facebook no so okwa na hunu na nim Dr. Mensa biaya ya behuru se wo mo a
asonase tasi no ananse trotro baby omusi soro ho no ha ya yesi da abrosan foforo bi wosoro no oba ne fom kakra bi abrosan kra ne te ho no oba ne fom kakra bi awosane ba petrol shed bi e wo fom ho no saa ho no mfimfi ho pe abrosan ne wo ho no a yetwa fosu nya de no e de makoni ntosi ne gu fom na manfo nkwan yeka jese akoya professor na yesi boss ba ko e de kukura saa so be break no afedio se ne na kosio nam so masa brebe bia si binu mo teta no ne nyan na ne sumakrofo akosua wa ha mamya akosua jemfu a Sunday ensem no si yodi akiri pa Sunday akwa ba wiei meje osu asnaba bokode yankopon ene de wo hu ani so ade nya asem sanse se de esi aye no ne wo mo prepare dem gidi se wo mo prepare papa boya mane kodru ho no na etesai manfo bobra na de na akoso twemfoni ne kire yo medasi asnaba wa wonim ye adwuma yi achinchini ya ene ye kopie mu me ne Emmanuel Kamasa ye kopie mu ewo Dr. Mensa bebi omudi dwana na abre ekọ honum a ye de ani etoto fom no edwadifo wo mo ewo honum ekire mu a truck driver bi an car number no eye GW-1502-09 bon number ni bio GW-1502-09 and sa driver yi wo mo esusu se na wanum bibi kakra ana na odi twi sa ehyen yi na wodi free wo mo se wa fa bibi wanum insa kakra wo mo susu se wanum insa kakra na odi twi sa ehyen yi na bra o free menhia eba no na o fairly break enti ni break ni mu a dwadefo a wo mo eton ade ewo ekwan ho no na odi kọ ball maame baako na munum honum no etwe maame ne sa ekọ light pole a esi honum ma ni buto dwadefo miensa omo so etonton wo mo enyoma ekọ ma areho semi esi anopai na metu wasa na chese etwe nipa no de se hawo ade ne kọ pole sa light pole concrete one ni bi ontiasi enti wo mo chemu ade na oben sa light pole yi de ne sreni na atete a ye kodwu honum moja esam honum enya asem keto akra dwadifo wo mo ewo honum super wo mo arehuo mu na suro nsuso abehye wo mu emu na wo mo chemu asa dwadifo ya wo mo ho akan ebiton nkruma meko kenkene abe ana wo mo eton ewo Dr. Mensa honuma na mpempe ya de sisa no wo mo ede wo mo ko Mensia Hospital say wo mo kohwe wo mo na a doctor for engineer wo mo so say ya ayaresa ebepie mu na yekodwu onum sa ya nam say wo mo susu say driver ni wafa bibi kaka na wano mo nsa kakra nti no a police bibi sa de nti o mo detect hunu say droba no wano bibi say on sa na ba say wo num bibi kakra failing break ni de baaye esi enu nti na ekọ twifa adwadifo ne so no etwe ekọ boss light pole ya edane to wo ma mo so edidi so no nti saa na kosiye se wo fa bibi kakra wani no eye kokọ kakra no na mo susu se driver ya ne tibia nim no nti a police for ba ho ambulance ba ho no be fa adwadifo wo ma prepare yi ko ayaresabia na nam se wo mususu se driver ni mate no wo mo fa bibi kakra nti no wo mo akodi a police for nsa ye toto wo mo ano na bibia besie bia no ye de abeso mo teketiefo nti abra ye dru honom no ye ne omo kasa no mo su a omo de kasa chire ye enie yehu ya ne se kana tia faso yehu ya ne se kana tia faso na abewula ona mehu no ana mkunu mewula ono so tie ya ana makowula ana geso otono kono osabo no hwe ha na me de mi dwane ana metefa ha ana se me bu na kobo tamboard no so omo de do mu nyina akọmensia afọ amelia makowula dakunu wula ana mkunu mewula tie do mu nyina akọ ba ko ne dia ne nana melia dia be hu se ne nana ayam ne nana ayam adwinu ade mi hu no wo ba me hu na adwinu go me dia mi kase me dia me hu no na me adwinu ande di kan na pe wura na to so e na be wura no e na mele nkuma wura no e na me ko wura no oh enti de mi hu ye no se ka de se chase free understand ba ko di kan hu enti be di kan twia fo so ansa po na esu no po no opia ombetale
pono eti pono pia batare ne ma ameliano ana no kwatete ya kwa chance eti ba na esi so eti onu be wu obi nyina be wu tu do baka je so mu bi obo omo nyina wu da ba no sa kwori to omso amu misa wa mu nyina wu ye me de mi hu se ameliano de wa pla ba wo wu ye ba ni condition na enye enipa 4 obi to ne dokun wo mu nyina ai abewura kwan susu ano no ana ton ni nyina wo no na car no no ote ase na car no ebe fa ne driver no ogina ha a police fo toto na no eno de menua mennim ye no omo ana wa ha asnaba ni ya yekotie ye adwadifo binum a wo Dr. Mensa wo mo esun na ye ne omo kasa yi Sunday moni wa manebo yedase na ene de awiai ye senke kope fufu adi na watu ye num so abanesa ti ma hu se ambulance o hwe mfoni no a ma hu se ambulance ababisi ho a wo sesa adehye no de ekro ma hu se nipa nso de ne wo mo abunkam ho pa erunti minim se ti bia obi de akire na ja wo so ti bia mu a wo mo kɔ sabre e wo hospitals avoro no se do mbekɔ konfa no mi yiri se sabre wo mo awefe bi kɔ konfa no chi san se emu den ti de akire na nyame ya to mo asete ye do ye wuru de ekro yo yanto aso yo abusefo ye mfa hosem wen ne afie ne nchemu awo eye bantema abatu ompesua so abrepa eye broni kro na busefo ye dui adese ho na sabe won so woni dem a wo so twa adwo ne nyina ne se nayi ubepiem mo abrepa broni kro ma abusefo bamba won nsem abowo mo pa womu chem se sade eya kronfo renfo de woni a chemu ewo mpesua ne so womu di adese ho niema no eya de hadwe pa na adese ho chem se wenu womu emawia manopa dabi ene anwumra efri no so na nwotwe ne nonkuni no ndo ne du ba ko de wonya pie na ese wutiate ewo abrepo broni krom adese chem se wonya pie ma ene emfa ho ne de kutaw no emnante bayire wagye afri wonsam na musuomo pa na no yeso no mo yatwema mentwe won prema de kuta no na wonfa ma mo de ene busuafo wo obi na wo hwehwe pa enu aka bi mene adese wo abrepo broni krom na esu kire se wo mo se bamba dwuma kwa wasantema ntem ne abanse wo mo mramwan na ne aposifo kura na ene wo mo tu wo mo no me petrol won potem ho pa emfa mo sanse eneyi bamba won sam no atonsuom de ma wo mo enu aka bi ma meka se empanifo a wo bantema abato empesua so ni broni krom de ene wo mo nyina de won otoma wo ye biaboa sine be ya bamba won sam betimi agina brane e won potem ho no te akase bo ene adehye bia e wo abrepo broni krom abonkomo sei ana odi tudwa ense akromfo no mu ha broni krom apa ya ka ho asema ka bia mu ozenka police eba petrol e wo ha da bia nanka ya ho che cause intimi nsole ahomache enko adwuma bia de be chi bia na ya late wo sole ahomache abui akromfo take wa jusika yesa de chi ansana watimi asole akọ nko so no wa late nti how da so de so pa nti hiamoa o se police ba no be petrol emire bia esa ye ho kire pa woda wontimi na etimi free fence wo nya ba fi asema da ho no akromfo na ha ye ewo broni krom ha sei ekwan ye musu nya na omo ha ye gusu kura omo da so ha ye eti e be sia police force say ombema volunteer fobi aba area mu ha no mu kakra bi na bia ye da o ma wen kakra ma ye ya ana say ombema volunteer bi aba na ye kwa adwuma ye ba anwumre no so o ma be jeja miaye bi ahwe ya me aba akebe do ma se fisa kromfo na do so wa ha ye hia ne ye je o bag ye twituo si so ne ye je o phone bebre nti na Ketechie junction honum ye wo problem pa wo honum ye hia light because e dra nwuma ya na e honum no ayesum etisa kromfo bi kra gina ho a wo ebu aya na ka bia seyasi ensuo na wo firi honum na wo ko Ketechie junction etisa ye a omo di moto ebe truck car na aseyasi hono eye tosa etu omo ye nipa 3 oba baako na memma 2 eti wo hu oba na wo de wo ba ya wa adwen se wo oba de omo ntimi nya wo hwe eti so omo ya kromfo ankasa nti udru hono ma omo timi de tricks bi kwa wi wo se bi omo pe kwan akọ bi a akokọ space eti wo ya wa adwen se wo kire wo mo na se wo bag obi bia wo hu bia na o maji
abusefano no adehye bia wa abrepo broni krom na esuo ne kyerese isi ade dronwume na wupia na ese onyema bia kuta wo no nya de bebe fie akromfo ebegenti apostifo montim hungum na momo amabamba wonsem enyina yie Jofo na yentro ansem no so ye ko adanse nof bensrimu ade ekoro no na ayase odayase ye no pen fomina ewo potem ho asantemontem ya ababetotwa sa brante ba ko ni dini rocks ni jima wanya mfinsha na dunu miedu me eye mikopa bibia bidi ene mbe de ne nam sabre di akyekyere no kon ene se wato ananom ansie do ya wote mpentin kwa na yekoto se wawuo ya woda galamsefo amra ya wo matuo no abrebia na ga na ye ka se enkamra no mutu a na nkomabu aso kama enkofo ye ni bia tumi manne na sentem krankra bi nso koto bi mu a wo mu fie nchempe ne yetu galamse no twakora no a wo kodi agrobon tene no edo no nso ne ma mepe ne kyerɛ kwa fa mene no nkra na wo mabu a womu egumu ene se Roxin Jima nso akohia no kwanshewu a ha adwen pa na posifo akache ene wo mu de amane boboyen wo mu kyemu se wo bra wo mu yie mu no na eye moja bi efiri nhwinu mu a eba etie ntimi nkoye se aboto amene mprekope ena moja etufiri nhwinu mu a eba che se wo mu no ma bi twetwe aso de wo mu sankwense bisa ba komenu bi wakira wo mu se hwemu papa de wo so mo yofuru se bi kura no a wo di pa bonfo bi ene fa so se galamse nsense metobre bi a yete so bi kura na bi kura no a wo de no afa kwati kwan so akoye bribi ye de ko ye pay godu ene ye de no afa bujuju kwan so se nsem de bebre eruntu aposi for se wo mu ejinom na nkroma so aye nhwemu pipopa emu edo no mahurudi etu akiri prempren de mu no wo de atodwa chese fomina government hospital mortuary wo ho na eja autopsy be koso ntino yakogya mu no ede ato a wo beto aso aye nhwemu yantu asofia ni chemu ewo boko ne mpatamu na ya kamia se ene ade fa na asumdwe de bokonya de bi wo ho ade chi ade senya se de tututu ntokwa ne ade koso ani na ene de ababa beto dwa se nipa bonfo bi meka se wasane tuo ade egu wo se ni bi suma meka se wafiri mu ya asam no akwakwa ya reho sampa na manebo ne chemu se ben na kakra ni ene odefo busum nim ana nipa bonfo bi a wo su se no wo se eye asafo atade bi ene wamu bowura fie bim ko tutuo ebo maami bi ne mamienu ne mama ya mienu mo nyina ti nananom ewonsie do na no mo chense saa eno nanam so anei ede abufuo ene wo sebo abeto omanfo so ne asafo so ewo boko ene ne mpatamu enti ene wo manfo ekiremu a sanie nipa bi de mrasa nsema ne wo matimi abo wo se ni bakoto wo boko ne mpatamu no eye saa asam no so na kofa we nyina aba eno aka bi manfo etem se ede ehun kase pa aba beton so sanse asafo ye adwumakuo bi a woka ba kwa wakapem eti wo musuo se sabre yi ene etu akasa wonipa ba ku wo musuo se bia na asafo wo mo so ato hwagum ababa be kase ene on ba betwe wo manfo so wo tim se eyade hadwen penti ene wo mo sa ban no se abani to no mo pa bi de afa ho aboa amabamba mo smetimi agina brane ewo bako ne patam de wo ma ne ho nya hasan se sabre atama ese se bodo wasi ana mo tinti bia mpani se kwaso abobo ado no nyina yede eso ha semufo ya wose mu kofi adwila bo chief editor do no afina na pia boachi dombi sanso na papilo kwa magini boaten edumpa wo nyina ne nkae no wo mu edimu akoten ankresam na fa kosua so ba ye wo nyina etabo mo asasofo mienu asona ba ohene kwabra boaten bene ye enuba na yede kase bobre won mabodi ama Oshumutambo diamo. Krobea. Adentina obo bi diama. Somebody mouth is your mouth. You know be my mouth. But today the time pass. Krobea mame emfa bede ba ku wo mu adawroma. Ne yenso de Gloria Otuo Srebo wo kwada so SD hospital ene na woda wodwa ne husband to be ye Kenneth Esiedu dodo no of majority was say what we say Nishudati happy birthday senya nkopon man kwatenten na nisika seb enyeyi na nkurimdie enye ne dia amen. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Favi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sa, who be the same wife, you know, you're tested positive.
ye no bie no say eku malaria mo no nyina am ye nyina negative ade ho won ma wo ye Hepa Plus mixer no and wodi we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong da bia enti pavi e support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonu mu ato ahoomre no musa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na se kura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka o pharmacist na herbal shop FDA aje edwede nkrato yatum opanyi mahwehwe wache se perfect series books here o ma me koto obi ma me ma no o wajajai aboa wo mo se wo tumi kenkan kama wo kabrofo na nkontabu akora de ajajai wonderful Mr. Ghana for GAJ perfect series atomo no de jai no de animdifo na twe wo nwoma bia o wo crèche nursery any KG books bia bi and o science creative arts maths RME history coloring computing OWAP ni nyina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so a o ni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto be maneba na se we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wo teboa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a atufo nko aputuoja station ho a enkran danso man first stop any omomu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series your world's future is secured apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture pavi plasmox Hepa Plus mixer etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin hia me yie esne bibia enti me ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and wo so wo ye Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie dure di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho o pharmacist na herbal shop atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463 Hepa Plus mixer mapobodra mapa FDAG edwede nkrato ya odofo mama mi se wasem o da ben na opa brese ukohwe onipadua mu se de onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa cholesterol anasade dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabre may comfort by grace medical center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka cry de kwa de bampo ebra no bra no ye de kofi tem korese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ye timi aso no by grace medical center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, a oti,
Quantin Pun Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi O Yesu Woha Yanbisa Peter Oteka Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Adon mo buhura aye ne na se nka ho ise nyuma obia ni nyuma nyuma ne doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi hotek nyame ma wonyuma no enkoso opanya wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo ye madwuma wo mu nyina da papa ma wo ahode ne wo dia eni sia ne wo kasa no kai enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metumi ati ato obrani hu hwibio pata ya kede na ade ache na ade asobie bebi so wo mo so na ni asem wa edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ye waduma na papa we die ne kense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye kia ehwo brofo enyanka papa wa yi bi hoteki mo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ani mase ne sa no mo kie o mo ka se aduma na mo ye no emra wo mu obi ani mase ne mo ye yo kata ye ne ya no mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen Amen. Asem Beba Dabi. Who won't say? So yes. What did I say? Someone. A dear in our coastal wall, one name for Phantom. Can be dear woman say, they are more right. Krobea nye. Krobea nye. Because of me suamono. The coin and Yambante me buy. I may make a sakasa and no cooling any time for Conaka. The moon honum or Saturday Sardian. It's not you, Yakodana, which you dead. No, for since you feel like I don't know, since Sadia or him as a Masai, then Alpha. And I mean, the when myself on was say, may my fearful. No, I see myself on his idea. Onye da ahwese ampa na se pa the all show was na M4 ye no so no da hese no krese obi ni wada and now we see say that time no 11 am be ko so ono sa Asem Beba Dabi me dey like at all ya of soon o for soon no me yes adie say adie no na by I say me wa yes adie na me say ya say ne be na me do for soon me yes adie okay and your phone say no na hwan na wo fie Asem Beba Dabi na ata me ma me ni bo ni na baba ku kan so no so kwese ntina ka me no so me wo na misugu mi je festival no start Saturday na bu akwa put me bomb soon me de me film de do be ba be with me bomb Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM no way actually man say move on man last time me baba to me no ka tell me say man can't you bia say we do some do ko sia kwa pese me something in this kana man kana no kola pesa me kan na duma ba bono na me ma guase ni o kan mi tin je be kan ja na ma eji aja na me shirawo amen me da body ase ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu a mo ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkyerɛ se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ se oba we na ye wodia
na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo no n'anim han na sɛ wodi akyire a asɛm Beba Dabi nti wɔ mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awɔle a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awɔle a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ kɔwɔle no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anyɛ ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ yere blɛ no ɛma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ɛyere pa ɔne ne tena good timi da awurade ase yɛnso da ase me twa ntorɔ nto me yere so me kutuo me ba ɔba n'anim ya misa ne sɛ ma nkutuo n'anim a ɔde ne san abɔ me san yam sɛ ɔremedwuma ama me so ante free hɔ no mu no me ba ɔda de na me yiri yɛ no ayɛ papa me kan na da o mere ai ɔyɛ great mere kasa daem udani apanya me dani wa watch udani apanya me dani wa watch ahomachi 5 na mere akɔkye apanya of na dem abekyerɛ me ɛwɔ inside ya mi sa no ahomachi wo apanya me se machi no ani nti nyama bia mere yɛ wo fie hɔ no anodi me de ne maka sɛ oye na sɛ mebu anjo wo na oye ne falifo na me de asɛm na betu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na de oye no onya ya ɔse me yɛ konkonsani Ernestina papa do you respect your husband me bunu na afei de na aba adekura ma ebu emba mu ne sɛ wa wale me woni me abrɛsi fie wodi dan na han ama bla ne so han yedi ama wodi dan na ama bla no ama mbisa wo sɛ ha me ne yie sa ama wodi dan na rent na wo ka kyerɛ me sɛ wo so ontenam na tam so ana wa ye den na wakɔ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka ti se no me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina enteno o ka kyerɛ wo kunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me bua no pa cha me bua no pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me bua no pa na adwuma no honom no yakɔ gidi yedi yakɔ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no ɔkɔfa ne ma ne beduru ye no me kunu dwuma sɛ ye me ana me kɔso me eba ma yedidi ama me kyerɛ no asɔre na ɔkɔ ye no awo apa so ama omude ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me safri ya munyina tia pa asofo nyina mu tia me boa me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ye koye wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pa chan ile
nso ade say ye YouTube ne nso so a copy link no fama wunia mfama ni nua na ye nyina ye nya abotre enhwe dwumadie no bi yentie bi yenkyere ye ho ade na afei yensua ade ena ye live ewo Be Love Radio ne so ewo Spain ye live uko United Kingdom mu a Sahara Radio wo ho Brainy Radio wo ho Amansan FM wo ho Abawa Radio Patmak Radio ena GN Radio onum nyina nso wo UK man mu ena wi UK fo a mo monitor yen mo tie yen mo hwe yen nyina no ye mamu nyina nso ahada mo ase se mo afidie no da so da ha mo tie ena Kings Radio eno nso ni nua di TV ewo Paris France buchman ni mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America buchman mu ena wiai onum nyina nso abadem onum abiebiem ye adwumadie no onum tie yen ba bi a wo ho a wo tie ya na wo hwe yen no wadamu eya faka hu bi sa wo comment a faka hu bi na yenhu yemmo say ye YouTube ne so say ye Facebook ne so say ye TikTok ne so odi tumma ye dia ye begeni akan me de Krobea nana Yaw Asante awiai oji amanie ena wiai apesemakana nanie awiai Krobea jata mene mapamfo ye hia ya no akai o se na ye March bosome no ne da etoso dumotwe emfimpunu ne aduonu mummu ene yedaswe oba de chia me akwaba ya eja akra umpom te say nyankopon adome ho ye pa na nso so nyankopon ya dawroma ye de nyankopon men so me ho de nyankopon ase ena wiai ye hia bio se ye ba besom na ye kan de kiradofo ne atiefo se dwumadi a ye die ye de sua de de kya ye ho ade eja kwa me boko de na mabrohufo agya na ho mmobo ene brother ho de atsandu me bi ye hia bio sanete ye ba besom ade ba ku bi koso ewo ene wiase mu saade no ye freni yi hotna yade a sese ye ya me ne wo kasei koso ba ko koso wo nwumam mienu koso wo abusuam miensa koso wo awade ahoduom enan koso wo mpotemo nkura hodo a yetitim enum koso sebe ewo dibre ensumu yi hotna ne kire se sebe obi na tena wade ase na yenya obi foforo ya wono nso abam ono ye third person bema wa wadiem ye first person oba wotoso eye second person se third person bam no obehye oba de bema ni mfimfini a se nye bema no obeka nsem wa kire no a oka kire ba no se wanhwe ya etumi di awade guba se nipa ni tumi ye bi a wonyonko pa awade ni gu ya enam se no onim some weak points bi a wakeka kire no dia fa wukunu ho ana wukunu nso aka kire na fa ho se wompe no wa start correct saade no edu be he no na be ma naka na se me ira danfo ikura wo ye sweet saa ntie ne ete saade a memfa na men ntena wo yi hu so no ana keka ansem kire o be ma we dia wonye be ma we dia opema so no ana keka ansem ne kire o ene wo ko yei nyo na abehye ho no abehye ho afei ahiniem enipa ne ye bo akonwa ma no enna owura ne hya ase because obenana no osan be wa yabo akonwa ma no nana somasi mo hiri die ne tri mo odin pa o unso a hya ase okeke ohene ho nsam kirew wo wie ya wo firi wo nso nchen no okọ saa wo he kron so nchen entu behwe nka ne na ne nanantam ye kama pa enti kura na ma ne boss akonwa ma wo enso oduedue mu
wokɔ atifi kɔ hono no no aba na afo abebusa ewi ase na nanso obutu akonya no krachi we sane amini ni tie yi sankanyo no a enkade na bia sana hene kura de yamie yi enka mahunu entia ne yesemayi sana hene afiri ho no mabutu akonya ne de a memo no metena so wayi ho waba betena ho na muntie saa de wei se nipa ya wodwene ho se ya adwumam ya wadiem empotamo abusuam dibremu se wobia ni bre se wobekansem na wode yi nipa afiri baabia ono tie wadwempo se wono nya ho a oba betena ya wonwene nkwachiri enwene ho nkai se ensunsanso bi woni so muntie okotwere ni mu a twere na ma yate ase se ye wo wura bi a ye frɛ no Kain no na ni nua edi Ebre ya na wonu mu nyina tie kama afemu hwɛ na Nyankopɔn wodoma nkoma na wɔpɛ Ebre asɛm wɔhwɛ kwane a Ebre yi wɔfa so yɛ ne nneɔma wɔtoto ne nneɔma wɔbɔ na fɔdeɛ nom ne deɛ keka ka ho no a na so Nyankopɔn ani enti Ebre ho ba bɛyɛ Kain ahi bɛyɛ na bufu wɔse ne ɛte saa deɛ a wo bɛkɔ so aso Nyankopɔn ani amea hwɛ enti Kain ɛyɛ n'adwen sɛ woyi Ebre afiri hɔ na nka dibrɛ ɛne baabi a na Ebre hyɛ ɛwɔ abrabɔ mu no ɛnko aba bɛhyɛ ho ebewi aseɛ no wɔde saa hii no ekokoku Ebre ɛma ne firi hɔ Nyankopɔn busa ne sɛ hey Kain wonua Ebre ni mogya esu frɛ me firi asase so ɔwai ɔse adwo Nyankopɔn adai me na meyɛ me nua Ebre hwɛsofo ana good woyi Ebre efiri hɔ ɛyɛ hintie o anyanyam bi Nyankopɔn wɔde Kain ɛbɛhyɛ baabi a Ebre hyɛ na ana sɛ waanyɛ saa de a onua hwɛ yie na deɛ wani abre na wayɛ wadwen sɛ wo sɛ no wo kansam fa ne ho no deɛ yɛhyira no yɛmu ne dua Krobea asɛm nie ɔwa de akyia me akra monica sa yɛna nyame ase na yɛnkyia yɛtiefoɔ nyinaa akra yɛhɔtena wo kan ɛkɔ so wɔ mmea bebree na sɛdeɛ nantwie edua anka ne toɔ no saa enso na nka wɔ kɔmfoɔ nsɛm ndi sɛ o keka obi ho nsɛm ama yɛyi na firi hɔ na wakɔtena saa akonnwa ne so a kae sɛ aba na yɛde bɔ tachi no yɛbɛsan de abɔ baa saa na nso so obi bɛyɛ wɔ nti adeɛ baako a meka ɛyɛ sɛ obi bia nso so a obi abɛkeka obi ho asɛm akyerɛ wɔ na saa nipa no bɛfiri hɔ no na wode saa nipa korɔ no abɛtena saa bia no memehu ne sɛ yɛ mfomsoɔ ɛkwan bi so no wama ɔde nsɛm keka mom ɛna atɔ wadwene nti sɛ woyɛ bɛrima sɛ woyɛ ɔbaa na obi ɛba bɛkeka obi aware ne yɔnko ho nsɛm akyerɛ wo sɛ nipa so maji sɛ ni sɛ ne wɔteɛ fine ɛyɛ wɔpɛ wasɛm nti ne wabɛka akyerɛ wo sɛ oyiri nya wo obɛkum oyira kwagye aduro so ɔde bɛgu aduane mu ɛyɛ na emom so oni hɔ a enyina so mfa ɛno a wɔbɛyɛ ɛyɛ ni nti ɛmfa ne sɛ wo wale no ɛba ne sa ensɛm a wɔbɛkeka kyerɛ wɔ no ɛno na ɔde atɔ wadwen saa na adwuma mu so wɔteɛ sɛ wo ma wo ho kwan sɛ obi mmra wo nkyɛn mɛkeka obi ho asɛm ɛnkyerɛ wo na asɛm a wɔbɛka ne sɛ nipa koro ni hɔ na wo saa de saa nipa koro no akɔhyɛ hɔ a enipa no a wɔbaayɛ no a wode ne ba bɛtena hɔ na de wɔbɛkeka nsɛm de wɔbɛyi bɛtena hɔ no na adwen no nyinaa ne sɛ mede nsɛmɔdɛ agye sɛde obi sɛ obi de sɛ ɔde nkwampɛ agye enti wɔde nsɛmɔdɛ ɛne amanfoɔ ho asɛm ɛne akeka ɛne kɔnkɔnsa a obɛdiiɛ no akyerɛ wadwen ama wode saa tumi no ayɛ dɛ ama no de sɛ obi bɛkeka nsɛm kyerɛ wo na wotie wie na sɛ yɛ no korɛ na nipa no bɛyi no afiri hɔ a woyi ne firi hɔ a ɛmfa saa nipa korɔ no a ɔbɛkeka nsɛm no ɛmsaa tibia no a ɛmfa ma no wode ma no a mehu ne sɛ ɛyɛ mfomsoɔ akra meda ase meda ase arɔfoɔ ɛnɛ nanaboa du ɛwɔ
United States of America. Osi good morning uteke busia. Na wie Nana Krobea me kamo ho ewo YouTube iso. Ye nyina na ye tie mo ene ye hwe mo. Akra Krobea me nso me ne me master Alasa. Ye nso ye live ewo Esuofia Sama News ate ha. Nana Krobea ye mfa odwumadie ni agro kra wo kire se ye disua de pa. Amankwa Steve ene osi akra Krobea me nso me wa ha. Ena wie me chia no abedwafo nyina wate afternoon show ya mu ye de Nana Krobea eje tuato. Samuel Anane ene osi o take fam Asem Beba Dabi program. Moye rare, moye cre, o moye loud nso obakunsu ko adwo kromu a. Ya nanya asem ketwa, me nso me ni ma bedwafo nyina ye twa ho ahia na ye nyina ye nso ye mamu ayiku ene adwuma pa. Sylvester Buadu wono de Germany Berlin ene wo ene wo se Krobea wini team na wiei ye damo ase ene messages ya mode ma ye Nana Krobea enya asem ketwa o yi hotna ewo nipa bibini trimu se amanfo a etietie yi hotnafo ano ise ya bibiri na enyumagu bibiri na wade asai bibiri na kurabo ema won oyo hene a yabutu akonya wa wotatie yi hotnafo no onso ensunsanso boni bia eba ma no ene Germany fo a munsumutie nyina no ye chiachia mo ene mia me dofo papa bi afiatawi a o say good morning Nana Krobea America fo ye chiachia o ne ye pese ye ka kire o se ye dowsa onene kura keke eni kumi no Nana Krobea Nyankopon enhyira o ene adwuma pa onu abedwafo ebo afia onhyira wonso Janet Ebo ene o se akra Krobea Jordan fo yenso ye wuram na yenso Jordan fo yenso ye pese ye de odoni bi efri Jordan mamu ni ye de mawo. Oh wow, ene menye odoba akwa efri America ma se enye odoba akwa efri Jordan Nyankopon hyira mo adofo se ne emi nya kono ogoro mensa o se akra Krobea si onyunufo yenso ye mo akwa aba o Nyankopon hyira wo bru lendopon ene o se hwe Nana Krobea takifo yenso ye wa around ye ni aye wo taki yenso ye pese ye ka kire o se ye dododo na ye show live e wo taki ha Nyankopon hyira pa Alex J eno se akra Krobea yes Minnesota United States of America for yenso ye pese ye ka kire o se ya ba around yenso ye damoase eni adwuma pa mo boma modagana eni Asante nyina afia bio ma tabu a eno se America Virginia Alexandra ena akra Krobea menso me wo Nyankopon enhyira mo ate yenso ye domododo good work done Nana Krobea Italy for Vicenza yenso ye wa ha Josephine Ohusia nana ye bomu abaso pa wate ene wadwuma den a monso mo bo edema Madagama Ghana Nyankopon so enhyira mo me hu se obi nso atwere French Happy Flamingo French de me free P6 eko JHS wine pe ene me jai French ye enti we ya wo de abai me hu se wo chia bonjour ne de me hu se wa ye oui bonjour c'est comment ma ya de metumi akan ah oui o u I eye oui ah oui o u I eye de na yen kan oui o de na se wuni ma ba my idea. So boy ya ko yi. My idea. Omo, se una akobo kina boye. My idea. Yi. Obo no akobo kina ne kura tumi aka chenzo my. No. Happy Flamingo, my idea. O si oui bonjour c'est comment. My idea, why not? Nyankopon kamo ho. O chia ye nyina. Eyenchia Dabi enchia se yo se bia ma ha ma chi na oui no di ba se bonjour ni dia enchia oui ni enchia se enchia bia enchia all die be die enchia eno anu no Isaac oui ni ya nana why are there the French for Canada oui jataba na eka ampa ono so de na dwen afa ho so hu se bonjour ni se oui nanim enti nana ye chiawo
good morning nana no say bonjour me nana street kwakuja bi ose akra Krobea me nso me wa ha adofo ye ba besom ni nyina aka ho bi wate to de bi a release stress say when release stress ubewu asasi ya yetisue kai say nya na udi kane a wa ba betena so they say ye ya me ne wo ka say metumi abusa wo ye fra wo ma me say obebo ma me din ye fra wo na na ba say obebo na na ba din ona na ba ono nso ne maame no de say ebia wunim ba ona na ba kora na na din wan hwe ye be ye din ama wo kire say obi din kan ba yansa na wo ba se wan susu anwendwene a adwendwen kum enti ebekum ama wo nso akọ be ye kakra na odi so akata ye hu bio wate ase enti susu dwene na adwendwen ekum sunsum awura akwaba ya aja wodana ohote say nyame adumo nana ede nyame ase udin de say pacha ye frame akosua bige akosua ebige akosua bige ufiri he na ba ha me pacha na me wo ba bi ni ba yese me wo Kumase na uti se hwe ba bi ani me pacha ni se say dia wa betena Kumase me pacha ni fo wan kwanta uti Kumase fa he me pacha me wa abu number 2 anwura ayi Dagomba lai me pacha ni uti ntabu dem wo ho me pacha debi onti ntabu dem me pacha me ben anwuamu clinic ho oba anwuamu clinic akosua bigger edi asem na awia yi edi waba yanim ha kire wasemu na mentie me pacha de edi me ba ye ni say mi dakuma yi na me wo atonsu fabi ayi China fo bi wona me ye adwuma na me nya akọ na ko ba ye na eye mikunu sowa na frame say wanya bema bi na eye ne ba bema nti opeso oware me na me si da bi na obo mi sister amane na mi sister frame say opeso e oware me na mikunu sowa ne kire say ne ba ne ye good na se na mi si number sabasa no nti e wose me ware na me nso me wo ba na me ka che mi sister say da bi mi ni maame mi ni papa ena me nso eye me nko na me maame ne me papa wo ye nti me aware de me pese me ko bi sisi ya na me sister che me say nante na me nante na emwa me nti me de minji ntum ena me kunu so wan nso ka che me say minji ntum na ne ba ne de ye good onye me basa ena me pene so nti na ye bewura December mu 2020 ena omo frame me say me mra sahwi hono ba bi ni hono na me ko ye na me ko hu be ma no ka che me say yo ono de on pem penatwe na mu mo pe aware esense wakọ Bible school awie nti eba ne se ye twe mpena na se asofo ni hu a ebe ha adwen nti opese okoye me ho ade prekope na aya na one mma atena na osi wokoye o mo ho ade a na o mu ntemate o de kire busuanfo a na o mu ntemate nti opese okoye me ho ade prekope nti mene no andi be bosome ne ye ko me bra am ho no na me bra kire se ye papa mu nyina aka ba akope na ba akono nso wo Kumase anu nti wonti me maye nkwa ne ho no nti obe direct ye se yenkosirem preko because otemi kunu na anu asema wo huni se me kunu opentente mo ye dwuma ye ni nsti na me kunu aye me bra ka se nde yenkosirem na ye de ye ko osirem no koye me ho ade na ye bae nti eba wie ye kwa ne maame ho dade aye ko ne maame na ye 26 December na ye ko ne maame ko chia ne maame na ye ko ne wofa ba akonso ye ko ye gina ho no be 2 to 3 hours ne wofane nsema ne wofane kan nyina kire se o maame ebo ndwoso aware na ne ba ne ko ware ye no ne bo ndwoso dade kura ye ba fie kura se nyame na mika che mekunu se onto ne bo ase kura e bia moto awo drive kura obetimi dia like obetimi dia hwe e dia hwe wo no na me ka che se onya abotere na ye beduru fie no se ade wo maame ye no onte ase enti me ko ho no na maame na ni me akasa na dia na ne ba ne hu wo me ho na wa ware me ne ba ne de opemma o mo soso na me tiantia de na wo me ho a me bie so kire ne ba na ye de e ware me ba na me de nim sa agoro sa na ye maame na ni bre me ko wo bia maame ni nti na nim maame me ba bia na ma bebo wa mane na waka cha me se me de me nya abotere na wo kura wo de wo maame kura no wuntimi no de maame ne de ya wo no wo kura wuntimi nti me ko de besi bia na ma bebo wa mane o si wo nya abotere nti de wunua no mo me no so nya asema no wagina wunua no mo anim ne wadidi matem me ko ka na adane ntokwa afe ye do so nso ana me se de waye mintimi kasa wunua no mo ho a wo si me nya abotere
na wunua no ma na ekoton ya ma wo maame nti me de me nya abotre na me si yo mate nti e ho na da kro me kwa wo sister ho nso asa na wo sister nso ye de ye wo wachi me kunu na chi ba nti na be mami jai ho ni sister no nso ho ko na me se ade wi aso ho na wo hu se obi mpa wasem a na wo nso wa ye den wa firi nipa na bra bom nti obedua amo ene ye ko afumo ye kotwa amo ne yehu ene ni sister panyini e baaye ena na ma ayi menyam me ba panyini no na me to obe shiti se me de ko ni sister ni pama ade nti me de ko no watwitwa ama me nti me hu panyini na me se sister ama me wo be shiti ho na ya na me se me de ko ama sister adwa twitwa ama me na makoye neat na ya me koduru na me ruafi ena sister adwa no ebisa sister ama no ko bisa ni sister se abisi wo be shiti ho na ya na opese ode ba na wutwitwa ma no na ya na ni ruafi ena o ka kira ama ne se aya na menye me wura na afi o na mea me ba ho no na me hu face na ode hwe me na mea mitimi hu se ompem asem ohum ya na ni bu afu o kan wo wu anim na wo hobi even kura ni sister ni ba afum no wo sister keto na edi na tem panyini na tem sa de nti no wo ba afum ni bi na ye ono anko omma e ma wo kura kasa kasa wo ho no na me se wi ase wo ho no na obi ka cho so ompe wasem a no wa hwe hu yi ntimi nso me nko ni sister no ho no ntimi ko ma me ho akasa kasa na maba me kwa akasa na me se na me decide se me nso me nko hobi enti wonso ebia wonso mfa akoma pa nka nche me se obia ebia bi ye nkakra akresi ya na sisi me kasa me nko ma me ho na wonso bu afu enti me ya na me se me dia ware dia me pese me ja na me ko because me ni maame me ni papa wa wo be ware me sister nso ka kire o se me to me ni maame me ni papa ena me ni nua bia e ka wo mo ho omo ye me papa mma enti no ono ne nche na meti won pese obeba be fa me na chine bi wa ba be ye me basabasa na ma san de ade so aba be ye de abeto no so enti wo sere na waka che se o da bi wo de wo to ono nyame adum wo obi bi di enti anya de obe ye me basabasa enti me no kwa me se wo de me ko datam na afi na menyem me se me ko o se da bi wo maame o se wo ko hen mi gya ya ware no sabra wonyem no me pacha se be ma ne maame mpe wasem ni nua ma mpe wasem ne mum be ma ne de pe wasem na ne be ma na ko se me ko mi gya ya ware na me ne ko a o se me ko mi gya ya ware no to aso ko enti ho nom no na waka ja me se da bi ni maame ntimi ndisade oba oyɛ den ope emma no enyo o maame ontimi ware o maame do ono ne pe no wa ware no entimi de minja ne maame mo asem no na me si yo na me si to me mpese chine bi se minim de o maame ne wo sister ne hu wo me ho a o mo mpena aware no so entimi mpese chine bi wo be kwa akogina o maame mo achi na mo nyina mo abe ya no baako na obeka se me maame kan ye na mantie me kan wo si daabi entimi be wo ye me ba panyini no me be wo me ba panyini no na wo se me kwa akotena o maame na me se wa wonim de wi a o maame si tie nti me de akotena ne ho nso ya kuram me de akotena ne na wo se ende obe mama akotena papa ho no na mma akotena papa na okura wa decide say me nwo wo ho no me wo a obe ma o maame na fira kuram aba behwe me wo wo nchen na o maame nso se wo no wontimi nja na adwuma ho metena se behwe me na wo se ende me nko papa na me koe nti maame ne ba o se akura ne yendwale ne yie akura no ni papa eyire no ondwale akura ne yie nti batan ye sa na me nso me yemu hyehye me na me se sa no se akura ne yendwale ne yenti adura na dwa akura ne na akura ne yemia ne yie esense ne papa ne yire ye sahwini nti o se wondwale ne yie na ma me nso me ye den obatan na me ka che me kunu se me de me pese me sen ba back na o se me ba untimi ma me untimi nhwe me ntimi nya ba ebusu me mienu na me se na me ka che ma se ne se me ya metima adwale akura ne ma hu de wi a wo si dwale ne ntimi metima adwale na o ma me baaye mu ntokwa obatan ya mawo aduane bi ani wo te wono undi banku undi mo undi fufuo undi akole agese mu enso se wo be kwa akoto mu bag ya na se bag half bia besi wono e de ma wo sori 20 series na wokọ sa 20 ni kura no enye se bia wo sori ya no wayi ato na wokọ gise anwumre na matwefo na mafro ansa na wo diskana ba ansa na wokọ bo mi dwetire na wo wokọ bo mi dwetire nti dwetire ni mu no me kwa fufuo na me yam fufuo nso yenyina yenim se ya anwumre adwuma gise anwumre be 5 to 6 ansa na me ma afro se sika na wo de sa 20 series na amane na e de abremi nti wo de ba na wo se me to shop no na me kofie na me koye aduane sa atam no nso na adwuma ba ena me no wo ko a me no wa ko se sika no kura wo de ba no 20 series a eno ane beto mu eno ane beto nam eno ane beto bibia e ma me de kwada asorefo na asorefo ne fro o ka che asofo no mu se o mu mra fie mehwe wato bibia wo ho bibia wo ho na ya wo sora no ma 20 series e bia mehia nche na mehia makobi na me de ato na bibia wo fie o mo kan ya andika ena me de mi jaye ena me de ye guso ntokwa ade cha ntokwa
unu aketo ate me nchen oya ade na enye na mekoka osibuoi eni kwansa meka se obefre me boko no waka no gise wo kama obi ate no wafre abusuanfo na waka kire omu nyina na ye dede na che se wo ton me ama abusuanfo me na menye mekoka o se de wo de be ye me no mia na mefra awale na se na wo de unko jame mo mu nka se wo na wa jame na de wo de be ye me no mia na meko na me si yuo na ye ho no enti me ko boy kuro no ayete so no oba hema na amane se me ni me kunu te no oso wo bo me dwetire ni kofoma na odi di matem me ne tena ye no before amimi be hu no me ka je se me aware ani mani so enti me niam nyina na ye ntientia onso ma me hu se onso akọ bible school awi obetima adi sofo na nti sa ntale na na me hye no me ntimi mfa ma aware na se ntimi ba ma mfa atale papa bi amfa mba enti me ba ye no wan to hwe ya ma me ba adwuma me ye ne kakra na me de to me ho niam before me be wo me ka ntoma asem bo ka je me se me wu wi a wo de time bi a wo ba kuma se be fa spare parts enti wo be to ntoma ma me wu wi ya ntoma ba kokra wan to seska na me ye na me de to ta ntoma ni nyina adwuma me ye na me de to sa ntoma no e de to nkura ho niam me bisa akura ta ale a usi han wabo mi dwetire aduani sika kura to da na me bisa usi han wabo mi dwetire nti wa mboa me ana aye de nti me nso me nye de metima aye de wo de ama me no me ndidi wo ho me mfa nto me bibia na me ka cha se adwuma na me ye wo ho no me enkoso enye kuro kese eye kuro ketwa nti adwuma na enkoso me ka na ntokwa na me de akoto we anim ye de me de koto ye eda ba ku nso ayi eda ba ku bi nso anim e na ofre na o se me hawo ne se na me se aduane ni fie me hawo nyina ye aduane but o sore amma asem ne fon ye mfa na da wo be fa ne fon so no odua wo be ye aguso nso no wo botie kura na wo ye ma hyew hwan fon me kunu fon ye mfa me mfa na wo ko fa kunu fon aye dai so no wonim ne ma eguso ntino aha me na me busawo se wo na wo ka se ye mfa ena me busawo se wo ko fa kunu fon aye dai se ena mhwe na wo nhwe me ntino aya na me kofa na aja me nso me hwehwe ne ma e wo ne fon so enti now eya wo ko hen e wo fon ne so aya na me ko WhatsApp now pesa wo ko hu die mi ko hu die oye okay enti hu a wo ko a wo ko hu die ya na wo die aya na me ko hu se wo sende ma audio aya na o sende before cry answer me first niema me pack ye na ye audio me nyem me ba me beto niema free kumase a me koduriye no wa ye audio na ba bi a yete no mu utu no nti ba bi oba na obe hu lady bi and of sending the message me ni ma kenkan enti wo mu ka chire na me ka che ne so on kenkan ma me and o kenkan o de wo kunu phone ne koma ni nua ketoa me pa chani se on kenkan message e wo ne bra me twato me that na me use touch enti me twato me phone so aha na me de chire no se won kan ma enti o kan na o chire mu chire o se ye de o chire me mu se oba no like on sending ni picture na onu ni wiase onu na ohun na nani age nti osere ne so won te ase e ma no nti me free again no so ete ne won se menyam oko yi number ni free wukunu phone so e na ode ko free oba kro na wo send se onu ni wiase no me kunu na send ni so again na ye ni wiase nti won send the photo mfama no na oko free sa oba no ete ne won se me ni me kunu na nyem na ya setena mu no so no wo nya oba na one ne te a wo ye mistake kakra bi a ode be yew essence wo nya oba one ne te wo nya ye mistake kakra bi a kasakasa ba mu ntema na opese o kama obi a na wo de kwa abusuanfo side ne na dwuma ye for side na me frɛ oba na me te ne wo ne nti me te ne wo na me kunu ka se de me ye ma anya ade e no start so wo didi matem e na me se o mo ye o mpenafo no wo pa o macha wo kasa bro but me a me ye yere ne de wo be kasa na wo tiantia me na wo gumani mas wo nkula anim sa na wo pa kire sen en de se sa de me fira wale na ase ayede akọ nti me kasa me kwa ho no mo se jaiko because ade ni se me se sa me ne mbeduru aboa kwa na ofre me se me nsensa me chi na me nye de na me mbra e na me koi na ade na osan koi se we de kwa titimu abeduru abua kwa no afro se sa bra wo sa akọ koye de adwen se sa beba e na me sen koi nti e kasa me nso me hwe se we fie me ni obi a wo honum because me ya adwuma se me bra frɛ me bra akoso no frɛ me ware ya me ya adwuma me bra frɛ me akoso da mama akoso no frɛ me because wa hu se me kunu obi nti mama akoso se wo kakra send me e bia 50 series 70 series adwuma ni nya so kakra me de ato honum no enam so ya me bla ntimi mbo na tirimodi enam ntimi nka nche ni sesi na ma fa na ma send no ba me ni me kunu nya asem de na afi de wakogina me kunu achi de me kunu beka bia no na wo wa support me kunu no afedie nsem tokwana na eba so tokwana nti wo se menya adwuma bi
Say adwuma ne say. Na o say ye script obi asini dan boga bi asini dan. E na o say o pe obi obeba betinam. Wo yere ne me. Ya kwa asori na nipa ne ade ato wanim. E na wo baaye ade echi ye wakọ wadwuma mu wonkora ne nyina wakọ from nyina bo mama ne asoma wo nua keto se wonkoto toche mbrɛ wonkoto ade se mbrɛ tu aboba nyina asoma ne se wonkoto mbrɛ e ma obo mu nyina amane nti wo baa fie na minu aduane na obedie o se opentem a o meyere bra wo didi nyina na wo kasa o ebia manya adwuma bi enti me pese me koye de me koye na mmom tam ko mintimi nkyerɛkyerɛ mu nti nyame ya adom ade echi a me ba me kyerɛ mu wadwale awie didi awie o sore ehye wo niema na wo begina valende ma se manya wo chema adwuma me koya aba e na otu ni moto no koye na ni nua ba ko hye hono e na me bisa me ko na me se me kuru kitu ati asemi na obla ya na ohu mi sen me nya oba bi ama nana e na o se ya de na me se wanya adwuma wo koye wantimi ankyere me mu eno ne se manya wo chema adwuma me koye se wo kono wo Krobea so se wo kono wo hefa me no neti na se chena bi wo kono wa mba me a me ya yire no me na ebeba bebisa me o momo de wa akra mo se ade echi na busuanfo na hunu no mu bebisa mo a mo be ka so mo bebisa na yiri na yiri de nim ba bi pote okoye enso na me nim ba bi a okoye ena ni nua no kra ka se de aya na ne bla ye no aya no nte na ase ena enti ade echi ye no obaaye ena me fa ne fon okodwa na me fa ne fon wa san fa fon ni bi ma san fa fon ne de me ta fa pa okay na ma san fa fon ni bi ena me call ne WhatsApp no wa send wo baba ko message voice recording una wasi wudan ena ya me betenam ena ya me bedam ena se wo se a wo pese wo ni mi jai me serew me ba wonche na mani age me serew ma ka se me wo yere de na enso me yeden me pese me no wotena ase opa ge na acha ge no so se wo yere me no ntimi ntena enso me kunu pa na acha ena me huye ena me yi sa namba ena me se ko hu recording foforo biom eno so na nipa no wonyinahini ena o send no voice recording ena me say yi wono so number ena me say hu foforo bi ena me say yi wo mo nyina number nipa miensa number esa wayi number miensa ena me ye de me frɛ omu nyina enti me frɛ ye no na de owo ba bi nyina hini no omu nyina agitum say nyo omu mpena ne me kunu omu nyina agitum enti ewom ehonum na me pieye ena oba ena me pieye ena me ne na kasa na me sembe fa phone no enti oba na me fa phone na me say wo so wo kwa adwuma enso de wo koye ni nti wo koda wo ba nchen ena me kofa na adwuma nika me fa na adwuma nika na wo de kwa adwuma ba ya me fa nika ne na me tutum a condom negum condom no so de me taa yi bebre ma anyi condom na ya aduro because aduro no na me nim aduro kro me yi aduro bi aduro aye no ma ye de fa ba me yi aduro bi aduro aye no ma ye de fa ba na wo nim adukro ye de na hu se ye aduro aye no de fa ba okay asase no oye ya se kwame ma me ho oye ya ko enti me ba bia no na nduro no gu edam ho no me soro ayi na wabo ceiling bi na aya na nduro no de akwahya ho no enti me nso me be study na enti se me be kwane ma me ho a na ayi be sheet no na masiesie na mato bed ne kama na me ko enti me ba no na ma ba behwe nti me ba no oba hu nso ogum oye de na ohu se me ne danti me hu nso ogum ade echa me hu o de na hu ne sei ne tie nso bi agu be sheet no ho ena bi nso ho a o de ntomago omo de pepa omo spence ni wia no wato ahye mpaase enti me ne be ku bi hu kra be ntomago miensa me ne be ku bi hu kra ma ne sesaye ena o se o ka che me na odi pia bonte na oba na o ka che me se wakosie wakotutu amena de ade na hyem ena me se enya no kra ye de na wakotutu amena na ode ade ni hyem enti na kola ba ko na kosi mi ena me hye da fa aduro na me se na aduro we ye de aduro na o se aduro we de ye nom de fa mma o ena o se na me nya no ena me se o me fa no anim ha ya ena o se en de me fa mma no na ono kra wo match wo honom ena me se daabi me fa mma enti sa nduro enti ena ma me hu se me hu aduro na ma hu se aduro we ye nom de fa mma ebia me wadama obehu ana oba aba honom o se master kwadwo na me se wo enya master kwadwo na hwan o se wo ya madamfo na me se wadamfo wadamfo a wutimi wotumi se wutimi bowura ni dam sample sei nti ma me yi ni nika na me hu condom na me se nti juma awudie ni ena me fa condom na yetu ena me de ko asore na me ko bo sofo na mane se o de condom na dura asore dem me de ko ye nana Krobea me de ko ye e de condom na ko kire wo sofo me de ko kire no condom na radio o mo Krobea pem ne e da so wo sofo ho
okay enti dia na asie sese ya nti awowa ha abigere sese dia asie ni se ntokwa saa oba na no wo kurom honom no menene be kon ye ge ne frɛ me ko osirem saa me ko osirem no ɔne me kunu ahyehya ho se me kunu so opene dia a ɔmbɛfa me na ɔmfa me mmra honom na ɔnkɔpɛ dan emma me na obi ahu so ɔne me agyae nti ge na ne ma me kunu sika 12 million na me kunu de ba asirem ɛna ɔbɛfa me ne ye baaye nti ye beduru ye no ɛna ge na afa ge ne be frɛ na ɔmfa ɛna ge ne ba afi ɔbɛka kyɛ ne se me na me ma sika se fa kɔfa wo yere na fa ne bra na behind da ma no ntinam na se wo de na aba na se me me frɛw na se wa amfa a mebo udua se wo de ge ne baaye wo de wo yere baaye no se wo ne wo yere ada mebo udua ɛna me kunu so ka kyɛ ne se nkla miensa no ɔno so bebo ne dua nti ɛhɔnom na ye den ye wo hɔnom ɛna ɔno empana no aba fie hɔ se ukunu befa wo frisrem do baaye no se wo kunu de ne ho akawa obebo wo kunu dua dia nkwase adua no na me ma ware me yere na makofa me yiri frisrem aba nya sa atam ne kura na mafe no wo hwe nya fe kura na me be sepesepe me ho ama me ho ato me na wo mpena no ba bebo me dua se me ba isa me de me ho aka me yere dia nkwase adua no so mo hyehye ho enti se si aware na ya dai hese aware ne de ye asan kwesirem na nsen ya ye koduru isirem a wo se mimi oni mintimi metena okuma ase hanom ayi babie ni honom entimi ntena opapa mo ho 1 year ena me so me ka cha nse sirem de mintimi ntena sirem 1 year metena ode na me ye no honom a me betena sirem 1 year entimi ntena honom ena o ka cha me se mintimi ntena ho de ende babie a me kode ende o je ne ma ena me so me ka cha nse ende me so me ba kuma ase because kuma ase de ma betena ha saa entimi nim hanom me ne ma mi bi neti ende me so me ba ena me papa mo kra ka ase ende enkura ayi wonu kra ne ka ase nkura no oje ne ba na me se nkura ne de susa oba ne 3 years be ma no 1.5 wo ji o mo sa ayeden ena ne papa ka ase nkura ne de o ma ye me ho ade nti nkura ne de ye o mo ma ena me enu kra me ka cha papa ne se ba bi asem na aduru no eye me ne oba na asem nti nkura de nkura side de wo de papa twen ho kwa nchen na me ne oba ne face nkura no na nkura ne se ye me ne oba na asem o mo se ma ye wo be ka sa wo nana ne wo mo but wo nka se wo ma ena me papa me ka se me bla ba ko ka se nkura ne de enya me mba na me kuna be ye me ho ade nti wa be ye me ho ade nkura ne de ewo ai mra kwan tu ye ya mamrem no be ma ne na wo so fa ne mma o ye die ni me pa so me ye de gatini na me kunu so ye de gatini ena me ka se yo me de meti Asante mamu a me enya ai amamre asem na me be ye de me be di akire Ghana mra sesen e wo nkura no ho enu mom na me ba be ye de me ba be face eno mo nyina ka che me bla kura ka che me se wa ho no mo ka nkura asem ho no se me niska obema miska na me ma ye de makọ na makọ akwatena ho no ma ka se me eje me mma me yonko mma na be free ayi abonten abebu awura ho no ma be ka che me se me nsori free studio mu ho no na nkura na nya me mma omo ye mema ne mma be ma na ye me ho ade na me si yo ene ye ayi nti ase amba na ye de ye sori ye ne ye baaye ena me kunu be fa ne bag se me ko uma mi 6 million na me koye me de bi to pampers me de bi to semina me de bi ye lorun fe free ayi ba bi eni ho ba ayi kumase eno anso na edididi ye koduru ye wo baaye a wo ko se mi sika ne san ye se bi wo honum wanti me ambisa me de me hu ya ne se wa kogina ka akwan wo busanfo e ma wo ba baaye ena me nso me se me nte ase ena me ko bisa wo papa ena papa se ya me de mi nya abotere e honum me ka se mansu ana me boa me sun ye papa me sun me papa wu ye kura mansu misun ya papa si ya na me ye no ho si ya na me ye no ho no na ofa ne ka na me kunu baaye me bisa papa se before kura se mo se me betena sirim na me ka che papa ye duru ya na me fere papa na me ka che se mo se me betena sirim 1 year maji atum nti ka che be ma ne so o ma me ka iska se me ba mambo abo me ho me ba keto me ba panyin nso wo no nti o ma me iska na me nya den me be abo me ho na me mfa me ba na me betena sirim na school bi wo ho no international school bi wo no before papa ne be ko no onko hu school no mbisa e ho nhyehyeye papa ne se wakoka che no wanka hwe na che se o ma fa o ma ho adwen se o ba be ware enti wo ye dai ena me de papa ne frem enti papa no okọ wie ye no me bisa papa na papa ne se ne ba ne nka hwe me nya amote enti me wo ho no na papa ne ba ne frem no o papa se die me de maja oba no e wo fon so maja oba no se die na me omo ho ye na o se an
ma watwi kodwo watwi mokɔ agumani o na ese oba ne ye no aduane a wondi no hyedam no wosu sam ɔse me ba ne die didi ɔse ane ɔse me ba ne didi a ende mo hawo ne se munja no ɔno de me kɔ me papa mo ntimi kɔ kanche me papa mo se wagya me na emu wakasa me betena sire mu wanyi a me ntimi enti eba ne se ɔmbɛte a warigya ye na firi me ma no ne papa se me ba wunim nyansa pa o wadwi mu dɔ no ma so se de twetwetwetwe me kɔ me papa mo no mo ahu de me kɔ yeye me papa mo kura man kɔ bu o mo because me papa mo se me betena sire mu wanyi a me se me ntimi enti eno no ma fa bu ama o mo na me pie na papa no o mo sere na me se o papa sa na kyese mo plan se wo ba no onko jame na muntimi nka ntimo pese mo te awarigya ye ni firi ma no ene papa wa ya ade papa wa eja so a untimi ndum gya na wo bogya ni gum papa na edeli omo pie mo anu amosi mi di o matem papa ne se mi di na atem na me se papa wo de jame kwan na me nko enam wo so wo frɛ me se me mbra sirim no mo obia ne wo ka kye me se mo be jame mo se me mbra na matonton chance bi atonton aburo bi enti mo nte ase ye sirim ye achi wade me so me ntere sirim da enti me nim se enu ye achi wade ena me bisa oba na wonim se ye achi wade no enti me nka ho hwe se bia ye achi wade ana se nya achi wade oma me kwan na me ye wi ama be ka che me se ye achi wade enti wo de ja me kwan na me nko me kuma ase papa ne se me ni wansira me de ma wo de akokuma ase o ye de na aba akuma ase me frɛ ne soa enam se ne soa no enim asɛm ne ho bi nti no ya ware ne bi nti no me frɛ me soa ne soa no ena me frɛ me sister ena me se de aba ni o enti se ma amboa me a me ntimi mbakuma ase back ena me firi hɔ no ma bra na me ni hwe me betena awa ena me frɛ ne soa na ne soa se obi akɔ afum ɔno so oni sika ɔyale ne ba no kura nim se ne soa no ɔyale enti oni sika bi awɔ ne ho na emu mo bɛbɔ bosia aja se de soa wa ye di jawa na ye di asoa enam ono so nti na me hu ne ba ne nti no kwan bia obesan ye den apeska na mam ne mabakuma ase no on de obepe amam nti metena awa fiti awia kopem says ansa na maame no send iska ko mi sister ho no ka o sabo no mu nya iska no mu send me na me di free wa na me oba wo ko wo kunu fie me nko ho no enura ne da me ko ho na ko ho enti die enti no aba ha akosia die enti a me ba ha ne se saa ne mpena ba kono nso na obo me woni saa ne mpena no ho ne mpena no nso frɛ me se mi kunu ikwa akɔwale na minim hu bia na yo so obebo dua no me pa chani se wo kunu de ne ho aka wa obebo wo kunu dua no pa chani se mi kunu nso ani na agyae one saa ge ne nso agyae adan a one na anyemfo amana yi awu nti no one ni agyae na saa ge ni mom je wo number okoje mi kunu phone ne kura firi ni nsam ene ofrɛ wo phone so ene wo ka kyerɛ wo sɛ oba kuma sei pa chani aha na mi kunu so obɛware aha enti wo ye ne dai se me se na mo no so nti na ma ware guye enti ye se na enye ono na mo mi kunu so wakɔware minimum ana na me se o mi de meti ni wo sin se mi kunu so obɛware na mo minim se animu ya na oba bɛware na o se ani o te se mi kunu so wakɔware nti wakɔje ne phone enti wo send me get any picture asend me odua omo ye nyina na mahu se mi kunu ni eni hobium na ono kura ko bisa mi kunu se no omo agya ya na mi kunu se on de o ma ne mere na mi kunu se obɛware na ma me nso me ye de me de na ba se wo bɛware de a ene ye handa ma me ntimi frɛ lady no kura oba na o ye de oba bɛwale no me frɛ no na me ka kyɛ ne se wo ye oba de ye de bedi wo enya wo de no ma ye mfa ndi wo yonko ntimi de me serew ka kyerɛ wo kunu no mi ma wale no mi nsi hu kwan be ma no me mpani biom na mo ka kyerɛ ne se me ni ba bi te eni nti no on ka kyerɛ be ma ne se on de on han dan ma me na me ne me mba nkɔtenam wa ka kyerɛ sa aga na obɛware se wo baba akɔpɛ na oboa eye nkura mienu ne yewo ba na edi kan ansa na be ma ne de wo me ho na oba no so wo no ho nti on ka kyerɛ no na ba bi a me da kora no me twa de asende no oyo oba se ba bi a me da no ohwe na na ni gi ho a na wa ka kyerɛ me ena me de me ka asa kyerɛ oba no ena me de me ka te me ko ho aka de asem na me ka kyerɛ gay no no was start didi matem ena ni sister nso frɛ me me ma trete gay ni se gay no se mi kunu ma gay ni ska obebo gay ni me se me bo oba ni dua bo mi kunu dua saa nso na ne mpena no ne ye den ka kyerɛ gay lady na wo ba bɛwale no na mo lady ni ya santini nti no mo ntimi mfa o ma asem nko gay no so because gay no no wo ni sika wo ni fi a wotim
enti omuntimi mfa o ma asem nko ge no so na mo me a me yere na me metimi ba bia me nka asa no ni nua ba no so de record ni nyina be de e be send wo sirim se me ma threat ge no athreat ni nua be ma enti waba ha se ye nye dey onsum me no han dan ma me na nkula no so omususa na me hwe wo mo on han dan ma wo me pa cha ni onsumu me pa cha ni na montamate me pa cha ni ti onsumu say me pa cha 300 million 300 million me pa cha ni na o nene betna ye no brabe na mo boy mo bo brabe de mi busa wi wate ase Matias ye ono ne bra ye bebo ne se ono o ma wunhum ni bibia ada se ebia o ye bibi se wo tu anamon si o ma wunhu ni bibia ni hono ma wo ye amimi hu enti master kwadwo nsumu 300 million me pa chani o han dai ma one o ma me pa chani na bosumi bia on hwe ne ma se bosumi o se na wotwi o se 2 weeks no hwe ne ma o hwe ne ma me pa chani wasem nyina ni me pa chani na tam na wo wonte se o kwa akware no na wani da so se o beji sum sika fri ne ho me pa chani enti wudi nkan tu di anamon se me na me pese me tu hu anamon because ba bi o ka asem mfa ne nko no na me pese me de ne ko ho nso ba o munya yie ena na me twentwen so 300 million okay adofo akosia Abigail na semwa ode aba yanimunie akosia maminsa hunu bibia ansana metoa so kura matoa so sane ewubo wunkuroi ekwane efa so a awade iguye se wo hwe ade pa titire a eyewukunu pema pachani ene de ntokwa bae pachani ena muko sirim pachani ena osetena sirim waye pachani ena wote se wafre ne papa ena wote nkoma no omudie ena ose ye ne wontina sirim obebe kumase ena abe kumase ena wankọ waware fie bio nyesa sisi awade ne gu ana engui onu wajami wajao me pachani wajao me pachani because efie no me ka sha ni say ma me betena efie no because wonte efie ho biem wo watu a wo da wadwuma mu ma me betena efie no wo ka sha me say fie wra ni so wo gi fie no wo na wo beje dan nti say wo wonte dan ni mu bi wo mba fie ho biem dia ono wo je ne dan efie ana mutimotu firi ho me pachani eye dai se me ne ga ne kun wie me ne ga ne kun wie a wo ba ye na me no ono nso kun ye no wo ye wudi mate open to kwa pa o open to kwa nana aha de enkomo aye die nyina no ko mpa ena fonfa mafre mi kun pre trete no anasa me ne kasa ma ne wo ne me te ne wo ne enso wo mpa enti wo pe kun open to kwa pa o to kwa nana de tene say na kwa humabo nso ani na kwa humaba ebo enso ani because utimi ka che me say wa obekwa akoto mo ba unkoto mono so a unkoto wo sori ya 20 series sese nkula mienu e ka me ho 20 series nti wa kwa humabo nya na say wo ye masse ma say me to on ma me ka say ska wo nya no wo de hwem kula wo de hwem ma wa abontin because me to on ani nua ma ba say a ohwe nkofo wo school me no kura timi to no ntafo bi wo ho no na omo frɛ ene ye sika so wo se me wa fuom ye koduru fie a mese no uska me wa ha me koduru fie a mese no uska na wo sende na me ne wo mma de kom de wutime ka chen se me hu ahinti enya de a wo behwe nkula no se me de nkula ne ma wo de a wo behwe wo mo enti sa me kunu pema nyina no eye audio a utie wo ne WhatsApp so messages ya uhu ye ene condom a ukohu wo ni botum me hu ene aduru a uhu ka ho eno ne wo nyina so se ukunu pema onu amu ka kire me o maame ka kire me o papa ka kire me ne maame ka kire wo se ne ba ne pema onu de ena ne papa nso ka kire wo se ne ba ne pema ne papa no kra no ne papa no de we a wo papa ne use word no me ma adwen anko ho nti ye ba afie no no ka kire me se hwe na me papa kan se me pema no se wa ma wadwen anko ho no onu atimi tena se bone mpena din
ɛda bi ɔbɔ ne mpena baako din ma yɛ ne number 50 ɔno a yɛ ne number 50 na wo na wo kan ma no ha ɔbɔ din na me kan na ɔbɔ din na me kan ɔbɔ na me kan ewo ma ɔsɛ me refi bi o na me se saa okay wo ne bɛrima ne teɛ no deɛ na woyɛɛyɛ paa baako a bɛrima ne kaa sɛ ɔmpɛda baako pɛ ka baako pɛ ɛyɛ ntɔkwasɛm na ntɔkwa na yɛwɔ mfomsoɔ bebree wɔ awadeɛ mu a sese yɛyɛ a yɛka sɛ obi yɛ bi ɛnso onim sɛ wɔɔyɛ na ano meka bi wɔ afidie yi so de kyerɛɛ mo ɛma aga ni di mirika kɔpa a ne kunu kyɛw ɛsi awadeɛ no asɔ ɔhwɛ na anom kɔduru fie no wadi dwa kosua crate mienu watɔ mo ɛne anwa ɛde abrɛ me sɛ nana sɛ manhyia wa ankama wadeɛ gui ntigye ɔhwɛ mehuru bi ɛwɔ saa nkɔmɔ wo yi a yɛdie yi mu ɔhwɛ ayi yɛka yi gɛ no no ɔne ne kunu tifie bosome ne akyiri a no ɔmo nkasa o dan baakum da sɔre so ɔmo nkasa yɛka bɛrima ne kɔ a wɔyi akɔhoma sika to hɔ ɛnso ɔmɛdidi fie mesi ɔbaa wo kunu ba a wosɛɛfo no wɔse nana daabi medi nka de kɔsii hɔ baako mmienu wɔani ɛfiri hɔ nam se me nso me nsɛɛfo ne bio nam se no a na ɛbɔ akɔhoma to hɔ wɔse ae okay afei wo kunu ba wo ho bɛyɛ sɛ mepɛ sɛ me no da ɔse daabi na yɛ a waa wo nso wokɔ sɛ bi a wohyɛ alaale bɛseɛ 19 na wode 19 akɔtwintwam wɔ n'anim kakra de ɔtoa wo so akyerɛ de kakra ɔse menyɛ saa deɛ de da ɛsi awuraa awadeɛ ne gubuɔ so aka sɛ ɛbɛhwie sɛ tene firi boɔ ne so a ɛba fam akrahye ahomakye ɛna ɔsɔre yɛbu nkotodwe wɔ mpaa anim pa ne kunu kyɛw ɛyɛ wɔ pa kwabrane kyɛw wie yaa sɛ kwabrane amoa na adeɛ aka na hyɛ wankɔ na case close ɔbaa wo kunu fo ɛmfa bi da wate wontie saa adeɛ wo yɛ bi wɔ awadeɛ mu a it's just a yardstick of this case I'm using to tell you something ɛmfa bi da sɛ wo kunu pɛ ma a ne mpena twe no ɛnyɛ wasɛm ɔno ne mpena twe mu problem ɔbɛnya no ma ɔno ansɔfo na adeɛ it's none of your business ɛnsunsun aso bɔne ɛbɛba wɔ bɛrima mpena twe mu ɔbaa ɛmfa ho let the man carry ne nsunsun aso bɔne by himself it's his own problem let him enjoy his problem ɛmfa ho ọmọ yẹ sẹ́yìn ọdẹ bẹ́ẹ̀ ma na tena yẹn fi aduonum ní akyire nie ọmọ awọ ọmọ mawie saa bere ato ntwi dẹ baako abrane ka ihyɛ ne nso sɛ wo nso wopɛ mmaa yi sɛ woda hɔ a ɛnyɛ wo mpena bi na ɛba wo no nyɛ wo mpena na ɛba gɛɛ na ada bi ɔsɔre a ɛna asɛsɛsɛ gas bi aba wunya gene number the next day wo de ne ka ɛsɛ kom de me okɔ solve ne kom aduan sika ma no asɛ de wo nhia a wo no no onsori ni di da oba ta ya wo sa de be ma sɛ wo kɔse oba pɛ the next day no start from bra adai kom de me on talk credit ma me onye momo ma me yare na de o ye red flag master dwane je wo kra nkwa ma usika sabu hu hiawo dwameje wo kra nkwa woda ho a wo ho akere wo no fresa aga na ka kire nse ene de minsu minni bi ubohu se wo nko ana wo ko na wo nkon so nshi I'm telling you this extent of picking your husband phone kotie audio yi number call number fight
the number you call, fight your husband, take the matter from your home to your sofu place, plus condom. Agosia, oda so pe aware. Kanokre. Abusiamfo ne mpeni. Kanokre, woda so pe aware. Abusiamfo ne. Oh, wona me busa wasam nya me busa abusuani bi asam. Oda so pe aware. Na wo kasa na hyase no se na awade ni wani so, awade ni wani so. Die ntina na awade ni wani so. Na me hwese mini maame na mini papa na mini boafo bia no. Enam se me maame so oware owo me ne owo me nko ano ojaesen ko wale ye nti saa ye didi me maame atanse me maame yedwamanfo saa asem ni nyina ya ka kire me kunu se a me maame ni suba me maame suba na mafa nti saa de we ntina na me se me de me nware ena me sister ye ya ne so ane ye ya na mabewuram na ebi ato me no ena ye de saa asem na ka kire me se me maame no ni suban me maame panyini aye me papa ye no ka kire me kunu plain se mimi ni suban enti se mikunu nya na ware a wonko ware na mimi ni suban me maame saa na ote na numde enti obo mi dwetere na nya bibia na me di scan enhye na ye manum na me di twa. Okay atie for be ma ne nso wa ha me mo ono nso sima kakra ono nso de be kire ne diem me se asem wo hoi se ba mentie faako tie ha eboawo e ma wo ye fair judgment of every case. Me ma kwan se ka sentiment ka se bio. Say ye idea the Ebenage man waba. Mesre moni die. Mo ma me ni nkomo na me ba me kwa master kwadwo ho. Na ensemu a obeya ken. Sabe be ma wo behunu oba na o se mpra twe kura wo mpe. Na wo be ware oba within a month mu dia ine beba ya emasa awade ni nyina enti me I am of the notion say oni oba ana wo ne be ma ntwempna enware no eye me madwen se uhunu oba uhunu be ma jaso ma yenware sa awade na nyina eguntem. In the process of them planting, you get to see what you like, you see what you don't like. So what pair you correct yourself, you move on. Nemomi yanche eye jaso obia won a type, obia won a taste, obia wo su, obia wo ban ya wo pe ana ompe. Well, who's on your main? Now do tikushima. It means say awade ni mu ene ye kodan sa suban no adi ne ye de abeye test case in the aware eno so de ntokwa beba eno hono ene beye wo tena me fa wudie so utietia me so o ma mi hunu me right ene me left e hono na aware ja ye ba so what you say enso enka de ye try no awade ni mu no nke ye try no mpratwe ni mu ne ya correct ye ho enti ye wura mu a ye nim sa de sei ne ye sha ase free baabi ene ye de aba bedu sam pepensui ti me ba bema se papa soja na wako hu oba na ode na ba olumai misi ye o se misia obai 1 month nie misi aha me pesam ko ware no me ka ti say hey me de me poma kesi atoso twempranza ene ntwe study no ono so study de wo pe ne de wo mpe de wono so pe ne de wono so mpe mu hunu nue asa kwa bi a ofre me na anu a nana meziye oba no me ne na ware me yeshi aye no yese ye nada ene ye ko ware ye ware wie ya aga ne se me be mesa enti wontumi ne me nware enti wo jame kabi ma me nam se we die me ntumi nkabi test wie test see what you want and what you don't want before you put your head in. Dr. Hepa Plus, the man himself, and now you benada. Yes, Hepa Plus, Pavi Plasmos, Doctor Fayurem. Yo, nana me da si na e branda de e da sron kon kra fi se
Mondays na ya na obre no ne pressure no e wo soro nti ne padodo no no BP kosoro on Mondays fi say weekends no want to me anye Friday ni nyina no do Monday ne boss beba so the report to be ya na edin enti na ye nananom nyansem no nana say na ni nyina kwasia da ne ade ni nyina no ubetumi fa wo sekan ato kon ho akodo ba a day friend branda de je wa home so your be man na akodo nko a yire kura anti ase dabi se wo do branda hey asem wasi se wa nya da bia nkodo se branda na wo friend branda oh dabi obedwane agya wo yes enu nti na yenso ya fato ye ho to se na nanam hu se homeda kronkron ne ye branda de a oni yenso be boa adi sa homeda no good eti du branda ye kai se bi ye nipa sure enti yenye ye ho aduro ne nipadua no enya ahoden fendi o house nkunim good not because se bia mpompable ana ye funu ye oya ana se o ya rebinti asem de wom ne se onom hepa plus pavi plus mosa ahoden nipadua ne nya no nipadua na fa kwan so edi ne ho funu yare no good lady ba kwa na o share ne testimony o se doc o chechire no nim ka se yem fa ne se ye nyare yeah na ye nom na doc me bompa ye se anka nipa dodo bete wo nsem na se sure enem tina se na die nti na wo kire mu sa o se doc me na me how pa e wo me so enya anu nti na me nom waduro no wow me nom waduro no because o se yem fa nye edudo sure ti me bisa se de na ayama no o se one na sebe ne how kase ya enya anu nti na nom waduro no ye se enema bi asisi ho esisi so a why no for a long time enko sabi bibi esisi no so wow you mo know say so be yanso ya careful ya koye yi a ya de ensa fa yi ne so hu sabi bia ye smooth and san wan we ya wow me ma ne so afo mo adwen wow enti sa wo yo ba na wo wa yi sisi highway ne so na wan hwe ya be ma de ensa fa so hu obeja ha akọ wow on pay speed ramps ni debi obe ha no say unze basa o komirika no oden na say america no na afi na speed ramp bi ebe slow down wow enti doctor sa say mu de kan asisu bio say wo your ba na yibisisi wa osina asisi hwache wodi ointment ne mpanie ne nrodie amfa enti enya no nti no no maduro no onom because makire mu se fire odudo na nipadua na aka no ne ho akwa ne nyina no enya hoden good osina ma miensa na ohunu ye ba ko ye sa ade ya sebe na esisi speed ramps so traffic light ama highway no enye high ntumi nkoyi yes ena de toso mienu osisi o flow kama na ne nsabuo mu nso nye nkoyi osibu abosomi be nsia kora na omu ne sa and wafa ne say ono so ye checheche ye ne de onya ye no ne hawo eti busumi nsia ba odanyamiase ama eyade etaye no enso ohyase de hepa plus pavi plasmos eye ne dru nana odi adanse the third thing okai osese be na nka infections osin de ye kan nyina akwa center wo baby ba ku sure motorway temade so asema ye kan nyina no akwa si wo motorway no so osese be na nka eni nsuo bi ntina ma oni option say ode ade ano edin chemical yes eno nso na anye yi holies of holies na ukọ akoye dey eno nso na anye yi dwira wo ho and prepare wo ho spiritually ukọ akoye dey or the chemicals na a mask smell no na ose nima miensa we nyina say we de ne ho afrim wow ose infections ne nsuo bia na egugu no onhunu bio na de no wane say enuo no wanfa nkọ temamoto we ne so dabi ose nuo no onom ye for the well-being onam ayi amakom ha ne ayi ahodo runabout enso no onim se eye dwuma wo tema wo motorway ne so yes hepa plus pavi and plasmos nom eduro man nipadua no well-being no enyina yie I love ba kunu ne kunu I love that dog duro no nyamye shira Ghana pa na me so me bompa yese Ghana for duro no abehu ne kunu ebu akwa what's dog USA supplement bia na yusu na wotwe bia no ba ko ya 350 na ba ko nso 520 na wotwe bia omoto 350 na 520 mienu no omoto
ɔmo mu ayɛ du aboro so ɛna ɔmo health generally na asɛ nkɔ yie and ɔmo convince ɔmo market side ma so ɔmo yɛ adeɛ ɔmo convince ne sɛ we deɛ ɛna wanom aduro no ɔmo anom for some time ti recently na adwuma ne kunu baeɛ na ɔka sɛ o aduro a boys ne sisi obi ɛnom hepa plus pavi ɛna plasma ɔsɛ first time ɔmo kokoto bi no ɔmo abɛmbu yi sɛ aduro no boɛ fododo sɛ 20 cedis Omo de toto ho a difference ne wa 20 cedis as against 3 something 50 ne 520 but omo no maduro no after 3 days no hu say sisi de sabe yetumi gye na yie yensuo nom kra sesa sisi ya ho keka no ekoso se me no ka say yefunu no atwe wow enna ma be ma ne ka se na onim da sɛ saa na sɛ ɔbɛma yɛfunu ɛyɛ kɛse a ana yɛfunu yɛ kɛse a ayɛ na akyekyere funu mu ba no ɛfutue yi a wokɛyɛ ho asɛ minim mituo bibi ɛwɔ bɔɔban ɛbɛma no ho meka ne code but ɔte ma se meka kyerɛ sɛ menua kɔtɔ hepa plus pepavi na pe plasmos na nom wate meka ayɛ no krachi ni hwe mi din na nkotena mka anim na mtukoye makani code di ato yes we osi wo hu se sa na se obema yafunu so a afunu ba na ye kan ho asem o bible mu ena ne akyekere na mantam na board na sisi o se yasane no nim da se unso asa o se isi anu mo eduka ena o wanso powerful ni mu atwe ena ne kon mu nso good hepa plus plasmos e bo kwa woman nani age o say watwe kama o flow sabe ne menses ne so aye kama ena wayede asema ka to aso o say isi ono atun se wayede ade ede nso de yes ena ne kunu ne nso afunu ba no ya sane na homa no eti se o kwa ne no hepa plus pavi ena plus ena branda yi wantumi anya hwea ma ho nurse a wutie me o gini pa nkwa but enise o fa ehun tansa no ese won so build o system no so dwene won so driver ni a wo tie me dwene won so apomuden ho hepa plus pavi plasmos ko pebinom ye won to paye ye woni nsu de o paso wonum no fa ye wadronom mason cement ne dust na eko mu ye duane ye di ya so wa woni tua mframa ne niema enti se wan hyase a no no mu we bia wode nam ho saa da kro na yare bia ma show down enye spiritual eye nipadua no na afi wa pem bibia si no maduro no ye nipa de enye news da se na obete se o tena hepa plus doctor yare eno na enye news o de news ne se yare na kyekere na to ntumi nya no ho hwe eno ne asem no because uye nipa de onipa na betumi ayare sure nemom esese nipadua no ekenchen ho no sorry because bible say otini ni hwe asem press nson obesa sorry meaning sa hwe ase na normal eka ho sana yare so eka odasani ho nemom de enye normal se yare na boato so sorry bio eninti na hepa plus pavi plasmos ye ma ne bo ne nye den na sure baby obi abeku bia no nema miensa wi e wo honom on say eye hepa plus pavi ena plasmos ena brofo miensa we su di akiri enuo no available good 2 affordable good ena sanso accessible good eti eduro no ankasa no ewo ho ebi wo bebia ena 2 ne bua no so enya den fom ena de toso miensa onsa betumi aka bi bebia with me number so ma fama me frame good ebia na wonso why ready say oni wabusu ni nyina benya apomden woman ba kon se ne ba no almost every 3 weeks no in the hospital omo sha ase man hepa plus pavi plasmos ojina adansi my number is 0542 77 85 72 0542 77 85
85 72 and 059 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia 0542 807 907 0542 807 907 na platform ya ye kase yi nipa dodo na etie de adwuma anopa me share obi testimony good say opanyin bi a na wodi adanse say constipation na etene so o sha ase tie yasema onom Hepa Plus Pavi Plasmo sebe ne yemu ye free no wadene ene no one ne jonso a improve osina odjonso a emeyi ene two ne mpaso agroso ekone ni mposen se na onom memedru na secret ba ko ne se adwene control se bi obi beja ne nan ana obetumi agunsu eni nti se onipa o ye obema nti na meka se obema de ni se o chim bema nyame amoye se enchimo yes obema de so flow kama wo flow ni say bi uja nan kama se ko base bibi nti o chinchima a problem go o se doc o kan sa asem no master dia hu say me so me how pa ni say me mpaso agudie e ofom na se bi o ebi have 4 days na me tumi nya na 4 days no tumi nya na Hepa Plus Pavi Plasmo no ama nipadua no aklense ne ho obema bia nim se sebe sempo wagunsu na wadunso wi na okoya ne so no wie na sebe junso kakra bi small one na eba no e ma no to no it tells you so obema you constipated no o urine flow no kwa with problem also o tie constipated no o ha o prostate no into umpa ebone said oh daachi me benyini na mawu asomdwi mu me mpese o ha obi abeba me so me mpese e de dro ben beto me be mem ennei na ese o hya se tu hu anamo sure Hepa Plus Pavi Plasmo no mani pedua ni nya hoden na sebe wan kwa akochinchim ma prostate na anya kese good me personal lines yi me de ma fama from na nkomo bia pese edie no yeni empo se ene your first time why you adwen say odi kwadunum beto akira yishra no yeah obu an first time what say Hepa Plus Pavi Plasmo square to me de kwadunum atu akira ene first time yishra no so your ba na students ni de yemo mo abaso course e ba na asen no e ma ni isu atadwene pa wow yes because wo so onko fa chemical bi enko sei niema na o hwa dance o mudia na doc sa atadwe ene pa wo mu sei student no what you say Gen Z no what niema se wo ho se o di atadwe ni ka ho a onu so nya atadwe so isra sure ko pebinom good me personal lines no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia 0542 807 907 0542 807 907 Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso bi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Magie dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada we nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Hepa shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 360 capsules. Yɛ ama nɔmɔ, ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yi ateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Dawood 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ saborɔ nso ama meɛ. Na akɔso yɛ wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawoodfoɔ yi a na ayɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na ayɛ. Sɛ nansan a na wo complain wapaso. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na mede twitwi ya. Wo ti si yɛ yi o. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo mɛmene 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na mɛmene. We die twi na mɛmene. Ai, twi na mɛmene. Wo de bibia so firi sɛ require mu. Enuom yɛ nu ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodoɔ na mu. Hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ, abaatan a wɔma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia du mienu. Bibia ne afrɛ 0244886437 and 0201681717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensre nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de napos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan nkyemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare me ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma ben papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia
otu borehole no ankasa mekire borehole drilling oye pump installation blowing pump servicing no how bia beba borehole ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited mi problem na solve odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya monsieur bra by grace eye clinic mayen hwem fama abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by grace medical center ayarisabia wa bibia ni a yenkasa 0244976805 by grace ewo Kumasi Bremai DVL ne nchempe osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yani Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden enen so biem tam heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me ensen bra sanya tam heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ene de mbekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duo no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se upetam heba misha enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya Yaba, 102.9, OTEC, Asem Beba Dabi, Ena Wasuguswa, and now we are Wuti, and now we are Oshayan live. And now we are I would that the Munchi Ankomao, Aquadake Tway. Ene wenya mfiensia udide Winslet kunadu eninkura akwada ene wenya mfiensia wabusua se osre nkwahusan osre nimdie osre nkankro wa abrabum eni nhyira se ntoso. Happy birthday to you Winslet, God bless you. Afei awodadie munchia nkomao Mrs. Angel Nana Yadakwa woye nurse ewo Kumasi South Government Hospital Pediatric Unit na ukunu engineer Mr. Dakwa ya water credit ECG sende ye wawodai osre nyankopon nhyira ene na hobambo sentoso. God bless you. Awie Sister Spices enso ye spices nwanwaso a se ye yi amene wo kasa die Sisters Foods omo ekofa Sister Mackerel oba ye no omo na akofa Sister Spices ediaba onuaba onuabema utie me se wo be ye aduane ama aye de aye hwam ama amanfo adi atafre wonsa no ahwenkwan pa che se wo the Sister Spices aye yeah binim de maker ni senti ne se Sister Spices a 100% natural. Engeka wedim. Your good flavor, your fish flavor,
yɛwɔ chicken flavor, steel flavor ɛna beef flavor. Deɛ yɛ wo taste no choose fire waduane no ɛno na yɛ wobɛkuma se adum pampa so PZ Roman Hill so amene ba ntema dwemu a wopɛ bi atu atɔn a wobɛnya bi atu ɛnkransi ambini ɔkahyi ebi wɔ hɔ yɛ number ɛyɛ 0243 53 5025 ɛna 0279 140 940 ofrɛ saa ahoma wo yɛ a wo ne Sisters Spices fo bɛkasa deɛ wonte aseɛ no wakyerɛ mu ama wo ɛna wiai Time Herbal enso the Time Herbal mixture aba ɛyɛ aduro ya sɛ wonya bi na sɛ ononom a ɛtidi yadeɛ no abɛkyewa ma onipadua no ayɛ hot make sɛ isa brei wo ho ayɛ hye wonum ato a wontumi ne di onipadua mu nyinaa yɛ wo ya ɛnam ɛtidi yadeɛ nti onuama na moto kowura drugstore pharmacy over the counter bi a bɛwo mu na kasa wo pɛ Time Herbal mixture TIME time na tobi na nonom ononom a onipadua no begina brane sɛ woyɛ oba bema na wohunu sɛ sɛbe ensansan bi agye private area hɔ aboso sɛ woyɛ oba na bema enya de pa enkasa yie mfama mana moto na koto Time HH Herbal mixture ene ne capsules sɛ wononom a ebua yi saa haw ni free hɔ na manipadua no egina yie Time HH Herbal mixture and the capsules. Ya don't be near Bibinia na want ase afrey 0244 417 669 0244 417 669 and that Dr. Dawood and that Dawood Herbal Hospital ano Obapa bema pa wutie me yade ya ama me ne wan se ni nyina ye yade kro ya enti wot na ho ma yade yaku wabra ubetumi atutu anamo na woni traditional Dr. Dawood abompudimpu ejeso krapa he ya kumase ya ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni womu no saada no amu na Dawood Herbal Hospital edini dwuma free ene se wutie me na wo ye bema obema ne da fom bem wo ye ne hwienye yie obi nso de sebe ne ho adwodwo amensem pii na aba onua Dawood Herbal Hospital papa de bem na pajama oba wo pa wo awunya se wo ne papa no bompu ni mpu no ye hwehwemu de kofa ba ya o de aduro be kan wo be wafa hoafa bibia se sikire yade etetew stroke dodwe yade de wato form mojabroso hepatitis B anenemu yade bi no akote a wako a enko oba obeye hwehwemu adekodie nti ama osisi ya oya sasabura ba koko yade tete wo no ana wonan no dompe no se ne mu hwe wo no ni nyina obehu de kofa bai no de adu aka wate papa ne number nie unti bibia se afre no eye 0244 88 6437 and 0201 681 717 first number na ni traditional Dr. Dawood enso monkomo and now we are Volta Drill Limited ewo kumase ahojo da ban eho ne main office ne wo onuaba ma wutie mi se wo hia nsuo tie ni ye se wo pe wo ne betumi atu nsu papa ufie ho wadwuma mu ho ukuro ni mu ana wa wu tu dia ye adwuma te se sache water bia eye Volta Drill fo ne nimtu omu ni adwuma wo Volta Drill fo ni adwuma pa se wo ye oba na bema men fa wani hwe baabia Volta Drill for number frɛ wo mo no mu ne betumi abetu nsu papa de ama wo omo number ne ye 0244 299520 and 0266 43 2210 so wo man kwanchenfo e bia betu na se problem abamu a wo frɛ ye ne a ye besiesie ne kama ne ye de ama wo so wo per rig machine now contact Volta Drill Limited for a ono mbeboa wo ama wonso anya bi akwanya no aba ama wo mediato wanim mana moto nene won kasa na wo mwa wo Awurade fie Herbal Center ye Dr. Amankwa ne da no se wo bekuma se kro no mbosie Red Park a ehwa na papa ne wo papa ne se wo bewura Awurade fie a ahoto wa ha na ono ni bibia ye natural abibiduro kan o si ba bi atokro da wo ni padua ni mu bia no duro bewura ne wura nso a ekoye adwuma
sɛ wanya haw ɛwɔ utim chemato bia wanya wɔ utim bia no wode ɛfa bra bɛto awurade fie heba center so wakɔte na mu yadeɛ wo paawo ɛtwerɛ yadeɛ mojaboro so ɔhaw taafodo ana ɔsa wayɛ mmerɛ wɔ mpam ana wo nsabuo mu nyɛ koko na ɛtete wo wontiri mu twetwew kronom bosie red park ɛhɔ na awurade fie heba center wo braha na papa no ɔbɛboa wo ne number ɛyɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 20 6633 ofrɛ saa number we ya Dr. Mankwa no abɛgye so ɔne wobɛkasa na deɛ wonte aseɛ no wakyerɛ mu nso de ama wo awiai 3p garlic mixture ɛyɛ piwak natural health for na akɔfa aduro wei di aba na 3p aduro yi ɛyɛ adu papa sɛ nka wonya bi na wanono mu a nka ni problem aduro wei natural garlic ɛne ɛde ayɛ aduro wei oda sɔre na so nipadua mu ya wo ya ebi adwumaden bi a woyɛ nti sɛbe ɛyɛ na o pressure kɔsoro na ɛwɔ fam o pressure ni nyina yie o cholesterol wɔ soro o immune system ni nya adwuma yie wapɔ so nyina na ya wo ya ensuo kura atotɔ die mo asasabro wɔ mo so mo hunu amane o body ni kura tumi honhono enso nya duabo onua bowura baabi eto woduro bia kasa wo pɛ 3p garlic mixture na wunya sa aduro we bia wawie hwɛ oba misi heba kolina keba dani heba any baby eto onwo bia obenya bi your number ye 0248 92 8824 and 0201 000021 freyen ni ene won kasa master kwadwo akwaba ohote say good ababa wayi a pote hai master unim no ne kwa be so unim no a wo ye me ho kani okay bra wanim na kasa gu bibi mu ma me why okay edia dan na aba ama sisei awrai do aba yanim ha se wagya na wade sum no 30,000 na han dan ma one nkwada ne ntinam fa ho o koware waware no no so ntina ne baabi edia na aba master na we dem do ase no wase mbisa ndo mo nyina amase abaya asema wo kan die ne sa na warje asema wo kan die me die me ekire ma adwene kakra ekire se ma waro me no nete sabi me be fa wo no me ba be yo ho ade do aba fie no o ba no do nsampan na bae but ma hu se me ho kan ni no e wo se me so mu na otimi bibi boa na ware na timi gina me ye bema na me ayo adom masuansa no adwuma apon me ho abie ma adwuma amwo me nkora ma hu se wo de aja nya obi ana ne fie etimi etisa but nya me ayo adom obehu me amasum se de me boa ama ye nyina atoma boa ye first year me be a shop ma me spending by 30,000 on the shop na ye de shop ha number 1 deep freezer 2 me to fufu machines mienu de de yam toast ne banche mole baako me sa de 500 cedis e de mark of for drinks me fill in so cage 2 sizes 2020 mienu e de kan ho na me frel na me de ma e no kwa me de your surprise because abre no wawo na onim ne ekọ o free awo no mo ba fie na ma ya de na ma high store na ye bibia wie dada na oba na me de ma say ade amatima ya ma oni som na fa ba obra na ona oba mo hwe ne yi na enso aba e ma mo menka se me hia mo bibia menka se ya adwuma na fa hwe me na emom no hwe ne yi na dwete na ahye se o hia me mo a o frɛ me ameba but se wo hia me mo a me ya de ma oba me nko hobium me nsi ha no mo bium na me gya ma afine ko na wie ma hunu ne ekɔ so ya me ya bato bɛ ne den abrabɔ da hwe ase wo me sa tena se dwene ho ehu sɛ yensan fa we foforo ne nhwɛ me no me no na sa chance ne adwene ho this is store ne gui angu kro no ankasa na fosu gu because no onko biom enko bi shop ne biom was osora no wada nti ma fa ne sa gu no because maybe sa ka kyerɛ me sɛ eniema enko yie wo ho okay na me sa ko replace shop ne biom eye painting esa change bibia wo ho no kama e board shells na me showcase e kan e de ma na me cross me kwa kraba me ko fampa bo aba
kodi akra 3 days if am pabon ko 120 million me ana mbe gina shop na me hihye bibia kama na me ja ho ma na me koye want man hwe so mpabon bi pro wo showcase no mo ye de bi chiche wo de bi free want man yiska mpaboa ne so store na agu na so nkoda edruba bi na afi de me ankasa na me ya pa aba ti me decide say enya de amesima ta bi adwuma bi abiem because me ware obaye no me ya fom dwuma ka ho me ye mechanic me nkwa na me bre na me diskana boaboa no me ne me nkwala na me diskana bi shop no wagu no e ba sa na mmofra ne complain me nua fo wom abusu fo mo boa me e wo sen fa so oba so fa so mma so o mo boafu na o mo kasa kasa ntenya de amesa metima sa bi shop amosisi ai wo de tena fi me ye adwuma hwe wo betina fi kakra na fi de how na was start na wo complaining na o de me ko me pastor ho na ko complain kire no na pastor na frame wo frame na me ka kire ne say sa wo ye me panyini shop bia me bia me fro no wa be hira so wonim ne maye e de ama obai but me hunu so no ka kire me say nya hwe mintimi ensa me sabe bia oye shop abra no oye adwuma no na sa oye shop no so ye adwuma obitia no bosom so ametua neka na me so ka kire me say me yire ntimi ntena fie na me mfa nipa foforo emetena shop ano entua neka ntimi nwene ho yi na me ametena na me dwene ho na me ka say nya hwe na me sa chenyu na me do ko na sa abre na sa shop ne de yatum tamon so nso ohona yemre yatum eda ho na obaye na wa obe cheke shop ho oyela e wo ho no mo bibia na ode pepa ne pa afi na ode be kire me 7,700 and something. Okay. Kokotinasi na kokohwe. Ena me amesoma me nkwala no mko yi diffuser ba ko free shop that shop na agu no. E de buy na me sa de be see sa oil shop no. Say sa ya na masa friends yo for. No masa be feel cage ni biom. Sa ye no ho kakra ka na hwe de ko. E pedru ho no mo. Na fe de shop no wura no. Light be hun sensem. Na mka chenze da bi. Ye fie ne ben shop no. Adenti ni yi difference an ko sifie na won fa ensio no ngum na wo ba shop a wayi aguko mam na o de abisi wo because hono meter na ye dia nti be ne ba na makotua no once e better than chance metua betua na yi fridge no e firi ho de ko fie e de ko si ho na o de ensio no ngum na wayi aba e mo hona unya ska kakra na ntakwana sa start wo ho ode ne kotna oyire shop na no ntakwana start wo ho neska ba ne nsam no ba ne nsam na ntakwana start wo ho ana wasan sorry giti ana ode ko han dan wan kasa etu free me dem e ko han dan ko sedi enti mentimi hu no ko han ne dan ana osesa ne nyema nyina abra me nim ho hwe ana ode ko no kotna ne baabi nti me ko adwuma na me ba na wonni fie no na me ko trezi na ko hu se ase ba bi se na weden na wo na me fra busuafo no bo ma ne na busuan ne se wo de wasam de nyame se nka na kore o maka se do ma bre ntenya de o metuma den aka ho asem bio se na ya mamre mu so no e ya chiwade se wo ba ya warwa yo ho ade na otimi de wo pe e se sa wo niema saa de ko ba bi fufuro kokotena se be ma fufuro bi ko yo bibi ho no makrampo na e ya asem nti so watu akotena bi ho na bebo na minja no na menhwe me ma so no atona se ohwe mo obesan yeden aba na smart na me nambo one day me ko fie me sister ba ko wo ho no de abufu ko e fie no no ko pupu na ni no se sa wona ne niema ni nyina sa ba back to me fie ho me bedru ye no omo man kasa na ade san na me ka kire wo se mami baby ye me penso ye do di se ya wutu eni kwan sa bribe ma sa ne ma we den e koso ya brabo mu nti dia sa ne ma ne nsen ko dia ka ne hu kwan be fa so e be den e be bo ho ban see you what ana pa mi chono me so pa chono ye to a ya setena so ani 3 days me da wa ho ma tia na mami anya ne me ana me sorry na me na mani question obi sam sa dia no odo why na ebusa o sa me yere na ebisa sa question sa dia no odo na me asema ba wasa sa woniema akọ nyame ya do obedumi no wakasa wi yesi yenhwe de nyame beye nti ase ya adwuma nti question we o se bisam adwen be na ba otrima o se bisam question we o se onia ne je ma me biu
Oh. Na me say aden. Wo so wa ya so obedom so ntimi ndom biom. Na me say sa. Oba no kan sa. Oba na bi na no kan sa asem ne de kire me. Na me say wa ya so obedom. Wa ya so obedom so ntimi ndom. Na me bisa say nti sisi ano opesa o kire sen. Say aware ne yengu no. Na me say sa no say an. Enti me mbo busia na mane. O say an. Me mbo busia na mane 3 times. Na o ji so. Man kasa biom, man tima nda so biom. Ana me soro hye me na me kɔ adwuma. Me kɔ adwuma na me frɛ ne bra. Na me ka kyerɛ ne sɛ, "Sei na onua ba na sa ka o." Na ne ba sɛ, "Ni nua ba na aka sa asɛm we." Na me sɛ, "Ani." Na sɛ, "Okay." Na me frɛ me abusuafo so bɔ mane. Sɛ sia me yera asɛm a waka ni. Na me frɛ me pastor no bɔ na mane. Sɛ oba na sei na waka o. Na sɛ me nya abotre. Na oba frɛ no. Ana pastor frɛ no. Ana o frɛ me so na yɛkɔ hyia wa so de fie. Na ɔde yɛtena ase na obisa obi ahaw na ɔbɔ charge ɛkɔkɔ wie ɔka sɛ wopɛ maa no adeɛ bia no hɔ a wɔgyaa wom ɛwɔ in front of me senior pastor. Okay. Bibia no hɔ a wɔgyaa wo sɛdeɛ wɔsi kasa no saa na baabi a wɔka no na ɔka ɛna pastor no bɛka kyerɛ yɛ sɛ Isaac na msɛ sa wɔsɛ aware na yɛware yɛne susu a yɛnyɛ hu aware nti sɛ yɛbɛbrɛ yɛn ho ase yɛmbrɛ yɛn ho ase na ɔmɔfa yɛmfa nteteyɛ mu I'm saying, "Are you ready?" Because men pena men koyen ho ade. My ready, mon fa yemfam. Mo bisa mama so ontimi biom. Ontimi infantity yemo. Ontimi infantity aware ontimi biom. Omo bisa 3 times o so ontimi biom. Na pastor say Dabi. Ense na tirim. Ko fie kokoda, kokodwena ho 3 days from mo ye breme. Ada to 3 days na Sunday. Ani asan be share so fie. After church, no mo frɛ office. Adase mo ba ha ye de asem se no tu wani okoda dwena ho die na ho ye maami se de woka no woka ontimi biom maami hwe ne ye o wadwene ho ye se ai wadwene ho ye se ai okay ni efi se bia efiri ya ba no but se sa na woka dia ene efra busuafo na ka kire wo ana omo mu aye ho no mo se yen asirimfo no se oba esesa na niam akwa ye be fra be ma no na be ma no ba na de ho no ma ye den no maka so okay na efi se efiri de hye ba se efiri no de ya ene ye de ya te ya yi ensan ye den afrim na me no nyina sa ba ye ba na me de me wo madwuma me ye madwuma me hwese e bia na me be ya adom na ge ya adwene benya adwensa kyerɛ bi me wo no ma na ge kuta me ma mienu ide ato me wo adwuma adan a okotachiman na me nkola mienu wo do mo okotachiman sesenti oso woko na me sesa mo se ai na me tu me botu na me yi 100 cedis na me de ma me baba no me hwe mo se ya no mo ko na onko na me frɛ ne bra ka kyerɛ sɛ onua ba no so ɔba o no se me nua ba no ntimi ma me ho because ko be ba me wa ko be frɛ me na me nim sɛ ya agoro anyi me frɛ wo meduru na ade akyi na me frɛ no no so no kra no ne number na ni ne phone so biom wo kɔ me nua ba ko akɔgye ne number na adan afrɛ no wo nan kwan so wo kɔ na wo frɛ no ka kyerɛ ne sɛ bra ma frɛ wa konta ho no so wo frɛ ma konta ho a wo hefa so wo brekum no sa wankɔta chiman no o brekum no se na brekum de wo frɛ ma konta ho a wo be san me ho ana ko pie brekum na brekum so de me minim obi a ho abusuani bi ani ho na ho no mo de se wo se me ka asem bi a untie wo de mate de wo be ya ho beto no ye ana ka na sa kyerɛ no wo ko se brekum wo ko bosome no ho ana wo sa frɛ me wo ankasa na wo sa fa fon ana wo frɛ me so o ba back na me se bana wo ba ne de mentimi nso kwasɛ menye den memma na mmoma ningwa se na wo de agum okuro no mu no mentimi anya den antena kuro no mu ma firi kuro no mu akɔ han dan wo ba bi foforo kora nti kuro no mentimi antena nti wo ba wo menye den wo meto me ana ka kyerɛ me sɛ an so wa meto me kro no wo wasafo a wo ba dan na wo be bia den akɔtena na me sɛ ene de ye wo wasem na me ka te kɔ no be 3 days time wo ha no pa na wo frɛ me sɛ wa ba na me mra na me tu mutu na me koe ampa me koe na wo fie ho me na me wura demo na odi sun hia me why na esu mami na esu na odi sun hia wakobrekum na ba no ana odi sun na obu nkotodwe pa me kyɛw sɛ de asi me fa nkyɛ no na yensa me man another chance na yenhwɛ ana me ka kyerɛ ne sɛ sesia no me no ni problem o ba sa chinchina wonim sɛ yesirimfo ye kyiri sa de no ɛna wayɛ na ɔde aba mentimi ka sɛ atɔ na ɔpa na menjintuma na sesei na mmom no kyesa abusua no yɛhyia
ni yɛhwɛ sɛ mu da hɔ na problem bia ni hɔ nom de a ni ato ya kwantuo so nti te sɛ ɔsa kɔ back to bra ho nti kɔ bra hɔ so wɔkɔ bra hɔ a me mɛba hɔ ni nyina yɛatena se na yɛde yi ayɛ dɛn ato yie na ɔsɛ wɔn niska na me sɛ boa wo ho na me di kan wɔ adwuma oboa ho na aba na me tuo botam yɛ 3 million ɛde ma sɛ gye na fa kɔ wokɔduru a de bɛsi bia wobra bɛfrɛ me wɔfrɛ me mɛtoa wɔ hɔ na deɛ wɔ bia ne aka deɛ woyɛ ntiro kɔduru na wɔbra boafu wobra ndi wakyi biom na afei deɛ woni ani gyem na deɛ wɔsɛ woyɛ no sɛ wɔsɛ wotoa so wɔ north ana wɔkɔ sirim wokɔduru fie mewɔ hɔ nom na fo abɛɛle na mepekeyɛ na yɛ wɔbra baako ana wɔka akyerɛ me sɛ meyerɛ waba sirim na mmom no amammerɛ bi wɔ hɔ a wɔmopɛ sɛ ɔmo yɛ na sikasɛm nti no sɛ menya sika de aboa ɔmo a amammerɛ deɛ amammerɛ menim nana nam sɛ deɛ ba amammerɛ na meyere koraa no wɔba no wɔka kyerɛ me sɛ mo na mo so wɔ mmra na wanka nkyerɛ me sɛ bi a amammerɛ na mobɛyɛ dɛn mobɛyɛ na obɛyere deɛ ha wɔ sɛ wɔtumi mutumi frɛ no na mokɔyɛ amammerɛ abrɛ ne kunu nim ɔhwee nti mewɔ papa wɔ hɔ no monyem na magya awareɛ no monyem papa namba na momfrɛ no na mo no nka saa asɛm no na nyɛ saa deɛ mede me niska bi a mede yɛ dɛn mede sɛndeɛ ma mo sɛ momfa nyɛ amammerɛ na ɔka sɛ yo wat na ɔka te kɔɔ adeɛ gya nɔpa na meyere aduru yɛ fie o papa hɔ me papa hɔ ɛdi dwato afiri ne kurom hɔ ɛde aba me papa hɔ saa papa yi a wɔkaa sɛ papa yi ɛsoso gya gu asɛm mu no saa papa koro yi a na ɔde dwatoa no ɛbrɛ no meba tobɔ abaya bra mewɔ nsɛmisa bi ansa na bɛrima yi bɛtoa so koraa no mebusa wo 1 wonya ne bɛrima yi anadwo ɛka kyerɛ ne sɛ wayɛ wo ho a sɛ nka wo wobɛtumi asa dɔ ne bio ɛnso wontumi woka saa asɛm ne kɔ asɔfoɔ anim wɔ mo kaa sɛ monyini wɔ awadeɛ mu enti yɛde mo fa nteteɛ mu a wokaa sɛ wontumi nware bio wokɔ berekum wabrɛ a wokra bɛrima yi sɛ wokɔ takyi man hɔ hɔ da akɔ wɔ berekum wadamfo bɛn ɔbaa na bɛrima wokɔ ɔbaa hɔ ok ɛberɛ a wokɔ esirem krakyi ka sɛ kɔtakyi mu abra bɛfrɛ no akɔ yɛ a wobra ama face na to aso kɔɔ nɔɔfo no ɛde amammerɛ na abra baako frɛ krakyi sɛ yɛ nkɔnkɔyɛ ɛno deɛ ɔma nka amammerɛ korɔ amanneɛ bɛyi na wokɔbɔɔ yɛ nti ɛsɛ sɛ yɛfrɛ me sɛ memmra enti sɛ saa fɔɔto no ɛmfiri me ɛyɛ de amammerɛ miminim na obi a woyɛ kɔyɛ amammerɛ tɔbɔtɔbɔ obi a yɛkɔyɛ amammerɛ ma wo no wo no wonim amammerɛ korɔ miminim amammerɛ korɔ no ɔmo frɛ me sɛ memmra na mekɔduru yɛ na ɔmo sɛ ɔmo bɛhia nkokɔ de ayɛ amammerɛ bi miminim amammerɛ korɔ na memem kora mebi sɛ ɔmo na ɔmo sɛ gye sɛ ɔbu hia sika na me sɛ ɛdeɛ momfrɛ bɛrima no wokɔ berekum no wokɔfaa wo kunu akyi daabi sɛ mekɔfaa me kunu akyi a nka datem a ɔmo kaa sɛ memefaa me kunu akyi nti na mebɛse ne kɔɔ me papa mu anka mentimi mba ɔmo fie back ba ɔmo kyerɛ sɛ mekɔɔ berekum no mekɔfaa me kunu akyi enti na adeɛ kyen yaa mete saa asɛm no adeɛ kyen yaa na meduru me kunu mu fie no okay wobɛsu bu nkotodwe after berekum bɛpa a wo kunu kyɛw so ɔma wo second chance mefa kyane ɛno nso firi me bra hɔ bɛma bra sɛsi awadeɛ da gu mepa kyɛw awadeɛ no deɛ sɛsi a so sɛ awadeɛ no bɛtuma agye atum sɛ agu anaasɛ ɛngu yɛ a ɛbɛfiri wɔno ano hɔ ɛkyerɛ sɛ because sɛsi a no ɛberɛ a wɔkɔ no wayi ring no atoɔ ring bɛyi ring a mede hyɛ no a ɛkyerɛ sɛ ma ware wɔyɛ ɔba warefoɔ no ɛwɔyi wayi ɛnɛ bɛyere o ɛnɛ bɛyere wo so ɔnyɛ dɛ mepatɔ ring no nie ring no ɛdɔɔso nana me mepatɔ ring no nie can you capture me come on capture me the ring na bɛrima ne ka ho asɛm no ɛnie woba tv ne so a ɛdɛm wayɛ adeɛ ɛsɛ ma bɔdwe sɛ yɛaba paa o capture me saa no me ho na ayi hu ring no ne kuta me no abaya ring wɛ yɛ ring mepakyane ɛyɛ ahodoɔ mmiɛnsa woyi ring yi de too hɔ ani sɛsɛ ring a wokunu tɔɔ yɛde hyɛ wo dodoɔ sɛ na ɛwɔ wo hɔ sɛsɛ baako na ɛwɔ baako na mmienu na ɛwɔ ne hɔ ntimi hu sɛ baako wɔ ne mpena hɔ sɛ baako wɔ hi o because tu na ɔno nso sesaeɛ ɛna ɔno nso de kɔkyerɛ ne mpena sɛ mɛmu agyaa no tu gu wogya tu wɔ hɔ ɛna ade baako kɔɔe na baako na ɛwɔ yi sɛ wonhyɛ ring ɛwɔ fie
na ring nso de se oba de anase be makra obetima yi ato abra wa wari nguye nti eno de enya ne sa chise okuna ma wo kwan chise wo yere woni na kamanti ase aye adwuma yenyi chise yemienu yate ye ho ase hey ayere okay meba enti in my hands is the ring I show you eno nam de akere mo no say me say timu abusa obi o owura awade no agu anase ngui me pa cho na agu no pa cha enti agu ono na agu no os denti na chese me na magu no ya no me pa cho denti a me se ono na agu no se o se sa oni ma ko wayi o ring ya mame aja ato hoko o ko en wo di dwato abafi maba ama ya tena se aka me do aba back ma hu se wa hye ring ne da ena ntakwa sa be start ye ena me se nti ase ni nya adwuma sa de a ko na separation kakramra ko tena me fie na mabusuafo steady ade emre no so a mesia be fawo wo se untumi ema me ka kire wo se untumi a ehefa na obetena wo so obetena kumase me pa cho me ni kumase dan me nti kumase me oba bi ne na me ye adwuma enti sisi ano ba wo ba kumase no me so mintimi emma sei emmeka se me no ba betena ha na magya me dwuma die wo honom ampa watwa fa so ena waba abehye kumase wo ba kumase no kra wa amfre obi ankra se ebia me ba ha anase o me ko ase anase me ko ase me mom na me fa fon ena me fro ebisa o se ehefa na ode abofra no wo ena wo ka kire me se me go kumase ena me se okay ma send sika 2 million ji na fato aduane ma abofra no ansa na me ba be hu se o wo kumase ente sa me de na me daso nim se o daso wo me fie e wo sirim dade me firi ho ana e bo amane ho na bo na amane na ade nti no onu nti na akọ ho na wo firi ho no wo wa mo na amane papa ka che me so no oni ska o de ma me ne ba no so oni ska aha me pese me ti bibi ase papa na se me mra tie me papa ntumi nkasa maba wo fie ho wo ko ho because of bemen enti se wo firi ho na wo ntumi ntina ho a ada no wan frɛ bema na amɔ na mane na wo de wo pe firi ho se me hu se one ne papa ye plan B ti o ma ye ntina me so man frɛ bema na anga amɔ na bema o da so pe o yere me pa cho se wo ba na yika wana pa to ho pa de ma fa santete we mo pa de nana nyam si yanka na korɛ mabusuafo kora ko mepo me ya mpasa wo ko ware foforo enya na korɛ da me wana ti ase se ye ko ho no mo no ebra me papa frɛ me se me mra na wodi gwato aba no me ko na me ka kire me papa se mami a wo se ma me dena bai na chi wodi ne se obehu se me no oba gina ba bi ye dan e kasa na chi wodi ne se obehu se oba number e wo me fon so na chi wodi ne se e bi obehu se ma ye voice message anase bibi sei na chi wodi ne no enti sisi na wo asaka se me nsan fa no nkoi enti me pa chewo enti me dena kwa mami ni obi a oba bi ndi nkomo wasasi so ana se sa na tie jam pese o mama yire tie ase se answer obedi machi because anyam na me pamo man sa onyema ngu abonten man kan to se me mpew wa na wo se awade no ani nje ho biom wa ya se obedom ntimi ndome e na wakọ e na onya nhu no wasa aba adekode nti a ema wo sa onyema kọ na ewu mu no me pacho bisa me yire ma me se nti sa de no hu se mafiri mu anasa me da so wom because me minim de nti a wo san aba se mistake na wo me ho a wonya me hu no me se majai one wo se me pema e ma pe no so no woni evidence se wo abechim se ebia me no oba bi sedem ana makofo oba be da wo mpa so amo aba be chimi ana so betuma point ka o no be hu juice e wo mpa ne so ene de wono na ehu ye wo hu ye so anfrɛ me se me mehwɛ da wono na de na adwene ka o hu condom wo ho wono na eka wanfa bi ankyerɛ me da wo so odi bi kwa wo so fufi ene de se sa de enu tina ma o matuma san no but me nim ho hwe so fo so kan kyerɛ me da wo de condom kwa wo so fufi so fo so kan kyerɛ me da so fo no number no wa zie betuma afrɛ ne se adana ye kwotena asem no so no yi condom in front of leaders na ye betena ye no wo yi condom de kire me say Isaac makola no wo yire e de asade we di abafire he ye betuma friends ye bisa wono na de koye but me nim say wodi adie na ko adie na aduro nso ohu bi wo ho am me patani ye me nim aduro kro so me nim enduro a waka me nim aduro kro te so wono akasa bo aduro kro din na akwala kro na wo se wodi aduro kro na kire no a wo timi bo aduro kro din kire ne say because me nkola no musu so amekire o madwuma na akola na wotimi point ka kire ne se ye aduro sei na ye defa ma no na mi hunu akola na mi hunu akola so ge kora wotimi num sa aduro no kofa no na
ama ohu se eye mema duro no wono na eka miminim ena sa duro so oyi a won fa bi nkyere me da embi sa me se aduro we eye di adwuma na eye anase eye den ena sa di obehye obotom Isaac ebe pem na me no kasa Isaac sa oda so pe oyere mpacho atimani so eba adofo asemu we oho eye mareho asemu we eye mareho asem we nankensese eduru sei onwene ase asem ya meka ye ase na minim se enkomo sei na eba enam de no besha ase o asem we eye mareho abaya wedding fie sei me pa 31 o kwa awari mu na wo mfie sei na me wo 27 na wo 27 Mera ho asem we ho sesi a wote he oda he nana baby ameda ni se ma ai me ma me na me wo odi photo na ma baby ana me ma me no wo no odi ama photo no baby a ono no oda no ewe fatoso emame baby a gay dad fatoso aha na ana o ma ne da aha ye he aha ye edan a nsuo to a enwunu nti papa no nso twika ekọ Togo ni Burkina nyina nti eniema enye bia eho na egu eniema enye bia sa adan no omudi kogu na mattress no kura eda honum kura no mattress no ma me ne yale no na ne baba ba ko de ba afi honum ena ya na obeda honum hwe ma me nti se ma me no mayi na kwa abo so nti se na no kura be ka che me se mattress no opese obefa nti baby eda no oti ahojo a wo mpe aha menkasa meba emema ye bre o emema ye bre eto de bia ema mutie me ya munya botre kakra hwe minimu abaya bia wode na semba ha na munti arehosem ose oni obi kunu twempra fa put the video put don't pull put oni obi kunu twempra ene obi kunu ni se oja no enti wonte ase one na twempra wawe ne nko ade onsum no ema ne nko nam se awura na wo masai ose ma wo mienu nana nam se da okuru we ose hwada na me kuru power pema tine ma penti mantumi ne nantena nam se na hwan na wo de na ba hai ose obi kunu nam se enti okunu pema wajai wukunu ama obi kunu abefa wo awura ehuo eden se ye wa ho ade abaku wei ekoso ana meboa ema dodo a accuse yen kunu nom wonum pema no omo de wonum pema jai awade no mebusa mo sa ma no dodo sen ene wo ma enye obi kunu ena mo ne wonum te mebusa owura ahu baabi a o maneda ahu no bi na namba jai ahu na mpesem di video ne kirewo keke meba picture baabi o na wo fatoso mame fatoso as we talk about the picture hanete ho we ye hwan ebrebe nie pacho bra me ware na ba foforo na enti wo na wo hye mfimfin no o yiri na hye space gina wachi no abaya ne mo fase abaya ne ayo wo fase abige miminu aba panyin ye ba panyin de abige ntu ye minu aba wa hu photo nie abi nana u photo nie wa hu photo yi ne onne hu ne sai ekoyi ana enkoyi wenso bacho we no omo se we na omo ka asem ye kwakọ ware no
we no mka say me kwakwa ware no but me nim kwan o fa so o hu say e bia on na me kwakwa ware na ana say me nim the way na o mu si ekreti o made say abusuan akra o mu di tu o manim say me kwakwa ware ene baby a what me yakra say man fa baby a me wona amfa baby a na metene baby a mum sisi ai no wo fon no sisi ai na nka mo de atoso no ware na mo bisa ne say enro no say makwakwa ware na say me kwa ware a enro tam na oba be fa abofra na free school mo ho no mo no obe bo mama ni ansa na ofa abofra na free school mo Krobea ko you go asa no apaja ansa mehu medase free so free so obey say sumuno 30,000 han daima onenkwala no usum say mentias yes sir ontias yes sir okay atiefo ni adofo abapa mo mabedwafo obam the biggest online shop in Ghana say yeah me the worker say for phone call Google Play Store download the app no ana call App Store ko bo abapa mo shem na download it say what download dia enuanom ni adofo me say enuoma de bi wa hapapa muntie abapa mo ha no ade bi a wo hia de bi a pese oto no ubenya bi ato afri ha o pe phone o pe fridge washing machine abapa portable washing machine 399 Ghana cedi o pe laptop o pe TV o pe condition o pe nioma ye use wo kitchen o pe ntade a ye hye de ye di nua ye ade bia ye nipa use eboa ye bia no ye ton bi ebo ne da fom de wo be oda no eno an ye de brawo abapa mall uni phone na de be download the app na je number na frɛ kan de wo pe na yemfamrew 059 338 6133 and 059 339 1848 Ejapita Heba Center Kumasi Krodua Yamu Lake Road Feyasi Pentecost Junction ehona Ejapita udini juma papa no awo hu juma titire pa no odie se wo ye obi a awo ho aye de amawa papa ne se fa yafuru nu beja no fa beja no no onyam adwuma onua ba wo bewo se be ma bibinti e ma wontumi nwo a wonso bra Ejapita nya hwehwemu no hu adekode eye namu yade bi sebe pressure ne asi kire yade bi na akabom ama ho aye mmere ana wo nkwamo no na ntumi nyemba no ni nyina obeye hwehwemu ahu wode aduro beka wo obetumi anyem no wate we ya won to nchen se stroke yade bi de wato fom enemu yade bi no akote sasabro ni sisi yade a etete wo no oni papa ni nhia no omoa Ejapita Heba soup no ebi wo take from how bepe bi to na dware ebe ma honam no ani atoso kama ya number 0543 369993 0543 369993 and Jerinas Heba for Jerinas Heba mixture no ye a 3D yade ho adwuma se wutie me na se a 3D yade bi abetoa hyew so a be pa chew woni padua ni nyina yie ahodin nim enti na ama aka wato ho ho aye hyehyeshi wonu mu ato a wuntumi ne die no oho wo so wati ase kope Jerinas Heba mixture na wono no mo a ebemu agina brane ena kwabrane sebe waye mrempem nioma enkoyie papa we die enkoyie papa winya Jerinas Vico mixture na wono no mo a wawie sisi yade brafo bi ada so ache binu aba ma winya bi no no mo a watiasi oba kolena keba Gilga Heba, Freddie Mens, Misty Heba, Danny Heba, Apidank, any baby to Nubia, Jerinas Heba mixture, any Jerinas Vico mixture, Ubeyebi. Yani Ankasia wa Bremai, UGC, baby a DVL in the water, a Hona Jerinas Heba, your number, 0241 814677. 0241 81 4677 and na wo mo distribute adwuma Amayeb Heba shop we Wabu station distributors and so number 0538
48 44 11 na ya Bolivia Enterprise for Future Life Smart Food no e wo dwa so se wunya bi na se wudi a ebuani pedua Future Life Smart Food ya Bolivia for the abano ahodinuro ahyemu matonchom vitamins ni minerals 23 ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ahyemu matonchom enti onua wutie me de ye kane se bekire wo yadiem na yema waduane a udi a ebesa wo yade tie Kumasi Sofola alignment yani multi home ni dia nimhwe ya number ye 0246 01 0150 and 0242 878090 Fit Homeopathic Clinic yanso ya wa ahenema kalkobe and Fit yanso ya wo ahenema kokobe ya Bejomas company no 18 mu junction neso ya dinuro nketenkete ya besa yade ya dimfidie free India abagana baby a wo yade hyenhwehwemu bekoso onua ya na physiotherapy akuponcha ne massage kwa so eyawo ni patie se ni ntini mu twetwe no nompemu ni nyina akọ ya betwe fi afiri ni padua ni mu stroke de wato form obesore wayɛ mmerɛ wɔ mpam ɛbɛsɛ giga biem ɛsikyire yadeɛ bi tete arthritis ɛnam yadeɛ na ani ho haw no anya tafodo ntena hɔ emie nkotwitwa wo nso na siniasini nkantua also bi na ɛhaw ode bra Fit Homeopathic Clinic ne amwao ya number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 Producer Abreme Enebi dia abaya enebe ya me pa cheni a oba ni picture ye de to so ka chen say onfa ni picture enye ni profile na ade ntina wanfa anye efiri ono mi kunu ni na ye ma ge na opese o ware no kyerɛ sɛ ɔkɔware saa baa na wo yɛ dɛ na onyae sɛ ne mpena no kɔgye fu ni firi ɔno ni hɔ ɛna ɔno nso ɛsɛndi maame ne mpena no me bacha ni ɔno nso te sɛ ɔkɔ akɔwale ɔbaa foforɔ no a ɛnyɛ ɔno no metie my dear me catch also ya dear mami wanye fina mabeka yo and then catch also use picture be na fire o profile wanye okay o rofi anaso wa na wompe yemu ba ko na mentio catch also use picture we na fire o status be promise sembra me no kaze me ho se o profile a change aden nana unim say picture be ya picture ni de na minim unim picture kro me pachan be ma wona akasa ayi eye picture be na na okasa obi news eye me picture wow picture eye oba a wo kɔware no na akasa news o picture dabi enyasa enye oba a wo kɔware no enyasa enye oba me kɔware na wo ka kire oba so news picture man kasa me picture enye me picture me ka so news enti na ma nipa na wo di ade ne send man no nipa me pa cho nana o fon ko di sa ge ne yes sa na ade ne ye ono no ye ompena ana o ye ompena oda so ye dabi oni na jai oye santini usuro so obebo odua nti on ye so mfa na asem nkwa enya na kreda me kokko fa na free sirem aba no ebra wo jam hokko ye no nyankopon se nka na kre enya de ge na ye nti na me di no me ka se ebia me ka na kire asambone mame we ne ne ya wode mafa mu no se enya ge na ebia ka me kra ka bi betima ye me nyame si yanka na kre enya bia message se obesende ma na pictures ni nti na ebia me ge ne boni aye wajai sa ge no me no ye njaye na ge no oyiri fresh aga no ka kire nse na mo no ne so nti na wade ye ono omokon ode girl ne ono girl ne kon ya me ba fie na oba be explain ya kire me na me ka kire ne se omakom to kwa wie wontwa so na me nya me phone die na me nda sa girl na ono ne mienu asaba be yese na
omo yes ade no okay oba de achia me mama simano enai bra na wuram de esese moaso tibia no moaso ate sesei baabi a enkwada no kura da eye ohaw baako 1 meba 2 sesei ya no akwada no abaya kuma 3 years no no wo papa yi nchen yesi ye no na maame ne kofa no papa nso no kura wonim 3 years oya abaya yi wadi nioma bi nso achi atu anamo bi ya sa anamo no entwe obo akra simana ifa yo akra mate onze asemu a ye kan se krachi eye bibia awura yi na amanaye visa wo hwe kwan a krachi fa so ko fa awura yi na awura yi boni nkuro ka se oso won de won pepana twen enti ogina so aye na ho ade enti ani busome kora na ogina so ne emema do se 2020 ya o nya se ache bia o covid ya echi wo covid ni mu ho ba bi ene emema do se ene practice we se me hu oba me se me sha se me gina so aye ne ho ade ni pa do se na we nyina chi awura yi ba ya wa ba te se oni odwa akwa da hayiye no wuyiye no ono so we krachi kire se wa bia adwuma nko ahodo biensa se nan ni nyina hwe oba wo bia adwuma no ampa me pa cho bia adwuma no ba ko ye fridge mienu fridge ni dem betoye obetoye odi ba adwuma ni mu fufuo machine ya nyam ntos ni nyina wo bia hu adwuma de etoso mienu enu so bia di adwuma empaboa no atiefo ne bedi hu adanse se empaboa size 5 ana bottle black one no baako enu yetimi fa no 120 million atiefo ne beji okofa bai empaboa okofa bai egui ye because edwa ne nya ono kasa kro okacha ne kasa ye mu no kire se empaboa ni bi kura se ye mu yetu na kire se oyere adwuma me pa cho me ko oye adwuma enu so egui angu na ye dai oye adwuma no osoma ne nkula ma mu beyi ne nkula beyi ana ma twere ato ne nkula beyi ana ma twere ato no enti eka onu skank e wose bia obetua no eburu be 10 million e ma me ka kire no enti oye no o ko take over no o twere nya 70 something million andrew 70 ne dru say ne ye 60 enti ono no minus 10 50 million aka ne we send man ya Anthony nyina na me di free ho no oba de to aso enti we ni nyina kire se krachi tu anamo bia anka beboa ama wo mabrabo no akoyi omuyedu nyina kasa awure nkasa ye mu se di onyim ne ba di nkan ana ka so oja ya wade onfa awarija ye ntata wo wura ekura nya maako be senum wasasa ne niam no okọ no ono ekọ han ne dan no ono a we nyina akoso ne duru ba bi a ya na sumbi mu nsensem bi no ya ne empese ye beka bi ko nipa betena wanim ka kira wo se me pese me do no nsumi ntimi no no yemfa mu fantitiye mu wose me de me se aware no ana me nware bi we entena ho mepem sa abire pede nyame kra na aboa na krachi iti ase nonsense power jaye power ba we me maka wari jaye da bi sa o se entena se nye dey ansa me nka wari jaye na wo ka na se ya so ko da wari jaye too much o baba me nua ba bi ne mako ono nka wari jaye o ko da wari jaye do me nka ni sa okay obi a wo se won timi no wo wa ya homatio anadwudi nyina wadwea wonyane wakasa wodi kaka ne se dia no odo adai na wakasa maya sen kama do mi ntubi no mejayo emprenu emprensa emprenan awure kura ni trimi asempa kasa brin ko amane dada nchene amana edi because am empeni ntimi no na asme ma mi nya wo dia de o se me ya me nya me ho no menya no o se sane ne ma no okọ na eyesei ebe pemu ne ise hwedi aba beduro
yɛn ha de yɛngu awade yɛ de siesie de sɛ sika asi na osi yoi awrego na bɛba mama mre makwan amofa so na mugu awade no ɛno de mo ankasa mo mfa so na mawade no de aduro no ba bia mo de beduro no na mo de adu na yɛn hyɛ niema bi so sɛ yɛn fɔ so ɛma obi nkɔwale obi o wotie awura yin kasa yɛ mu a ɛnyɛ awura no ɛpɛ no ɔde kɔ awade no na nya na koma mti no koduru ye no na wɔkɔsɔ ahwɛsɛ nka bɛdɔ ɛna ɔkɔ yɛ krakye nso na antwe mprenti no wɔware ni nyina ɔdɔ na ɛfrɛ no ɔdɔ no onya bi maa no ɛno na akɔfa wei nyina aba wɔse ni kunu a ɛsewa ɛna frɛ no ɛka kyerɛ ne sɛ bɛrima bi deɛ ne ho dwo ɛdɛn dɛn no wɔse wɔ no koraa deɛ awareɛ koraa deɛ wɔmpɛ wobisa ne sɛ ade nti na awareɛ no wɔmpa a ɔse ne yɛse wɔ maame suban ɛnyɛ ɔno so yɛwo ɔno nko a ne saa ne nti no na wɔmpɛ sɛ wɔbɛkɔ awadeɛ wo maame suban nyɛ ɛnɛ sɛ wode ɔtura yɛyie wanya obi a ɔsɛ wɔbɛsɛ mu awawo a ɛdeɛ bɛ ne si kwan ne nkasa yɛ mu no ɔsɛ ɔkɔɔ yɛ ne ɔni ntaadeɛ ɛfiri sɛ wei ne sɛ wakɔdi sɔfo ɔkɔ sɔfo sukuu ɔno so ntaadeɛ ne yɛ ntienti anko a ɔno a ne kaa yɛ o ɛyɛ ɛna ɔsɛ yɛ a amanfoɔ se ɔsɛ wɔ maame ɔno akora no papa ɛyere ka kyerɛ ne sɛ krakye wonya bɛrima afoforo aware na wei deɛ ɔsɛ wɔ maame sɛ yia na no maame teɛ wei nyinaa etwa mfonini bi a ɛkyerɛ sɛ awurai na ɔnyɛ na adwen sɛ ɔbɛware ɛnyɛ mmaa nyinaa ne yɛbɔ ɔma sɛ aba asase so ɔmɛware o saa na ɛnyɛ mmarima nyinaa so ne yɛbɔ ɔm sɛ ɔmɛware o ebi awura bɛyi na awadeɛ ni n'ani so nti na ɔnyɛ krado na ɔnsiesie na koma nti eni sɛ na abusua ne hyɛ ne sɛ kyinkyini a wɔnkɔware na onim adeɛ baako a ɛmaa dodoɔ na ayɛ sɛ wo na so wontimi nɔ no waya wontimi nɔ no wa sɛ ya hakora wabusa no ama naka ɔso wɔkan awadeɛ no ɔbɛware bio ɔse afono no bɛrima ne nsum no ɛnso wɔte sɛ bɛrima ne kɔware ɔbaa foforɔ no ɛsan ayɛ ne ya wontimi nɔ no ne sɛ obi bɛdɔ no a wɔha ɔno sɛ ɛyɛ o yasɔ ɔkɔware foforɔ ɛnya meya bekura gɛn no koraa no ne mpena no koraa na ɛka kyɛn sɛ bɛrima no mani sika ɔbɛbɔ no dua me ka kyɛ gɛn no sɛ ɔngyaa no ma ne mmra ɔne awareɛ no saa ne mpena na ɔno yɛ saa no obi a wo wadi nkia accuse ne sɛ saa nipa wɔ nam so ɛnam aware yagu saa nipa na ne deɛ ɔde ne kɔyɛ sei tie saa nipa no ne ne kɔyɛ sei ɔbɔfoɔ no sima me foɔ no sima sɛ ne ɛma subanteɛ ɛma ne mu bi esubanteɛ enipa a wo so wɔgye wo kunu ɛnɛ deɛ obi so obɛgye na okran ka ma ɛma ne nya wo de sɛ deɛ obɛgye free wo nsɛm no ɛna obi so obɛgye nkenya wo de ɛnɛ deɛ osan so wɔkeka nsɛm kyerɛ nti no wo de na ka bom ɛna mo kuntia kunu no na deɛ wɔn deɛ wɔn ne ni ba wo ɛne ne nkuntia na wɔn kunu kunu no wo kunu ne wi a obɛgye deɛ obɛhwɛ wo ma na ma wo me da se ɔba deɛ kyea me obɛka sɛ owura yi nti aseɛ ɔhan dan man kwadaa no baabi a ɔmo da no ɛtan sɛbesɛbe ebi ni hɔ deɛ obenya no wanya nipa korɔ de ma no no wayɛ adeɛ paa nanso deɛ aba na aba no nsuma wura no obɛka biribi saa akora nkwadaa ne deɛ wɔn ho hia mpapa sɛ mahu wɔn fie mmiɛnsa ɛne afene kakra nkwadaa no so wɔn yɛ kama paa nti nkwadaa ne deɛ wɔn hwɛ mu ɛne baabi a wɔn bɛtena deɛ wɔsɛ krakye ne hwɛ na esum no ho asɛm no yɛbɛka no akyire very good ɛgya kwame maame ma wɔn nso sima nan na yɛnhwɛ deɛ nsɛm ha wo nsɛm ha mame na wase na menkyia yɛtifoɔ biem na matɔ kraman bi din na mekraman mato ne din sɛ wopati ɛbɛka kyerɛ sure aso wei sɛ ɛpɛ asɛm atie a nnipa bɛka kyerɛ no sɛ woware anana woware a ma wo kunu no wɔnyɛ wadamfo wɔnyɛ wo nkɔmmɔdifoɔ kuma sɛ yɔnkɔ hu deɛ wokura no no wodeɛ ne nka ɛfɛ kyɛ ne deɛ paa o wodeɛ ne nka ɛkɔ yie kyɛ ne deɛ paa o nanso ahwɛ yi a wɔbɛma wɔdwa wadeɛ no to atwene abaya ɔne ne kunu na ɔmu nni nkɔmmɔ o na ɔmu nni nkɔmmɔ na meka kyerɛ ne sɛ ɔbaa no ɔbaa brɛ ne ho ase ba asɔm na ɔkɔ no ɔbaa bia ne ho a ɔdɔ da bɛrima na ɛdɔ nti ɔbaa wobrɛ wo ho ase bible sɛ be submissive nti sɛ wobrɛ wo ho ase a wokunu bɛdɔ wo akyɛn biaa hwɛ abaa bi na sɛ ɔkɔgye aduru ama ne kunu adɔ no ɔkɔɔyɛ no nipa kɔ ka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔpɛ sebɔ a wawo na wofu so fa mmerɛ no sɛ ɔnya bi ba a ɔde yɛ aduru ma na ne kunu bɛdɔ no kyɛn ɔbaa bia wɔ wiase
unu do ba ne ɔkɔko nantwie mu a na wɔkyeɛ na ɔkɔ bisa abɔfoɔ bi sɛ na ɛfa na menya ɔsebɔ a wawo no sɛ kɔdua no a ɛwaseɛ wɔ no mate sɛ na anɔme kɔ na bi da aseɛ wohu sɛ wabɔ no so tiri papa mpan nti ɔbɔ ne sɛ ɔbɛn hɔ na abɔ no po so na wɔhwie nam no gu ha yaa na ɔdwaneɛ the next day ɔbɛhwie gu ha na ɔdwaneɛ afei na aboa no nhu sɛ woma wɔfili me nti ɔba a ɔnsu kɛse na ɔde bɛn no na ɔde bɛn no kɔpɛ sɛ nantwie no saeɛ no na wɔnya no fusuo no bi ɔkɔɔyɛ no ɛna maalam no kɔka kyɛ no sɛ hey menni aduro bi ade ma wo abotrɛ no a wonyaa yɛ a wode kɔnyaa saa no fusuo de brɛ me no fa saa abotrɛ kɔdɔ wo kunu sɛ fa saa abotrɛ no kɔdɔ wo kunu obi ne obi ɛtrɛ 60 years woka sɛ ɔna ɔmo nko woka sɛ ne no kunu ntwempena me nana me nana mede yɛ example me nana na ne kunu nsɛm yɛ obi kakra ɛna papa yi sɛ ɔtwa ne ho ɔkɔɔyɛ no ne maame papa ne kɔbɔ ne maame ne obɛ ma ɔno de ɔkɔto nsuo o de aduane kɔma ne kunu sɛ tete de yɛ no aduane firi ne de kɔma obi wɔde kɔma ne kunu kɔ na mo hyɛ dam ina ɔde su bɛka kyɛ me nana panyin ne sɛ kɔhwɛ de aso asi yɛ me de ma wale ne ma gya na sɛ ɛ pra me ka asɛm kyerɛ nsu anopa no nsu osie na fa kɔma ɔba ne sɛ onware afei anadwo ahomakye kokɔkɔ han ni a me nana nie nura me hu sɛ onya hɔhɔ jinsu efama hɔhɔ na onware wɔsi de ma ne jona na ho so sɛ ya wɔsi ma yasum yɛ de do sɛ wo pese wo tia me kama ni dini no ye me ka kyerɛw wo bɛte na wo bɛte gumbe gumbe no onim ye ya kyerɛ ya bla ha wo bɛte gumbe ne bogumbe sounds power wo so mo wate bi hwɛ de nya ya mpe o de opɛ nso anya wo ka sɛ wo kunu no obi nya na nka o wale na nya obi ya na ye obi ya papa sɛ meti wo pa na me pa de obi na gewe hu a abranti wo aba be wa no oti na ye pre ho ase na nka wo kunu no de na efe hwɛ ka wa na me de na bomi yewu a sɛ captain ban ebo de bia ye nyi nto hɔ sɛ obe ya to wa sɛ mo mienu mo tiaseɛ ye nyi nto hɔ da wonya ko kan tam na wo de ahyɛ won san de ebo sɛ borders me de na ebo sɛ borders yi ebo me ba bia be ko bia ebo me uko yi hey bia wo dwan poda to wai o ko se ya be bisa wo he me ne ba wanya botere wo ba bi na be ma na wakoma papa de do no mi se maka je be ma na do ba no da oba bre no ase nti so wo so bi kru etiti sika ma na yiji a ya hobrase wa bre no ase ama ni kunu ka se da do wa da sore na wa sore na nka ya bi adwuma makoma ko be nan ama ni nyina ankusi aga o penamfo sem wasum yɛ ɔda yɛbɛka kyerɛ mate adɔfoɔ miami nuaba Grace Divine Jason ɔbaapa Grace ɔwɔ United Kingdom nyankopɔn nhyira Len mahu question no why